02.9 Ewia from to brain some of Royal Saka Asem Beba Dabi so don ye beje brede ken ken nyina datumi e de abon ewia sebro doson e de chen wotwe ho edwin di bedi emu akotene ebia ne se ye beko eye panipa na sembrase bedwane di mama fo wo mu akwatia onobo ns yakumi wotu anse drone sabra busuafo abamonten so omre baba tudwa akabretia bi na homowo afahye no nkran Uma Bazia, enya Asem Keto aka hu bi ama Accra Regional Police Command no eba maniebi. Afjofo yebeko emfifi mantenum. Efifi mantem dia babeto dwa komua central bensini mu ene se abrante bia wo yo boy ene yensa bon a wotene pampan. Wonye mfinhia na duasa enumade achen ye a esutade bia da ho wo dem so sa akoya brofo amanfo wo motem pentenkwa. Posi ni bi nipa bonfo bia woni se kan enkran emu nsenkaya hodo awiai obete ewo kase eboyi mu Asonfo kakra yi ene afrobi ne ka ho ye awiai ye je eho ebre ne akenkani nyina datumi de asomwo na won mo ya hodenfo ye yenkwati wodmo mo ene disika tefa akra de abo ya chidom ama ye nan kroma sumu aye din ye sisi mu aye din ya sabira bekin kankase bo edi bo kwadwobra kro ye enterprise edno se bia ye kaka waka obio se enrodo de ba sa no a na wan pebia no wan hwea no transit njo de ukrasi ni no duro no edi ba ko montin so na ukrasi no duro no a kwadwobra kwaduro no a sisi mu ye nyina otuase hwan afi se kro ye baabi na edi padua no enkwamwa no wo mo ho de abafom obema wogina wona so kwajanso wo bra edi ukrasi no duro no champion ni padua no ebzafo mfichukuro oba serewani abobia mu a no bubobi obetumi akonkan pa koko ya de pressure no infection ya de nyina da afesi ateka no nyina otuase bema wode no ateko ayefon eba sa pa na oba na dwadai kwadwobra kwaduru a ukrasi no duro champion ni padua papa promise eba wo oyerepa fem hodo a sanso na posake ba womrum apidank womrum misi eba womrum sa pharmacy patas block house odo take fm heya so ba gonsa betumi akemo mamu afana ba bia tunto nduru ubobrom na aka se ukrasi ni no duro ma obi ato ya no afra wura ko 0244 470067 na wone no ato kese perfect series books ade kan for dia ma bo sen kwada no wo da chinti na da biara da ma me be so dia no papa tutu no akokenye tie dwa kesim baby adu dwa bia no bebo pinhwa papa no akọ office wo be se wo mo konkan tie a ye nto books papa man kwada no na wo mo nkan perfect dia na me kan for dia ma bo you English language basic one course GH free OWAP award our people KG1 course page 6 history of one o man betwem na o man abakosem awro no dia kwada no kenkan ye nyansem kuma kwada arami Yesu kakra Muhammad kakra na so tato na akura no nyesu hunu kakra enso ebu weteni ada ye ne saade no netie besikwa nko GH free no bjonfo nso ebu ankoda no pa arami no momo ewo sa no ene de ma wo mo akenkan computing KG1 ekosi be 6 creative wo science maths ni nyina da perfect jene papa na 01 kosi KG2 no numeracy language and literacy OWAP creative arts phonics computing coloring and writing perfect then na champion bjonfo GH1 kosi free no so English language social studies science RME computing career and technology ni nyina wo ho ye set exam questions awro akura no ene ye di guru no a prekope no a no ne konkan ye se moko setem na se metem ni nyina perfect de na champion ebjonfo kuma se dia ye ko putuja ye ben station no a ho ne aso ye ewo enkranso adanso ma first stop na be hu o me afna ba bi atonton books perfect bobro mo na kan be ma obi atumi ato number 0243 299-938 and 0540-7554-65 Vitamreki anonom die mapa abadwa so representative ministry abaduonu nie ye de Vitamreki badwa so wo mu anonom no abo mo pa abusuan che no ene pani bo ne nkora no bo ne fie no ahoɔden aba hɔ paa yo so amerikɔ hɔ we no yeni cafe bia wom ana fe choko no so de tete kwasi koku no kɔ yikofa ba Fernando Pudo ɛno a abusuafo ɛne kama yo yabofo yim kwadu ɛno so de yo vitamin banana kama papa strawberry no so di akoten enya sim kuma kura no mo bɛbo ahoɔden no awro no na da sim kutum sɛ calcium so omega 3 6 9 ni nyina da ɛboa enti baabi abeto se tonton no die bia no sɛ mo se supermarket said the was a vitamin champion me pebi na manom SHS online so obekire wo bana de won tenten fidie ni so we onko enkototo nneoma tintintin bia prospectus so ne obeto atonse kan nyina beto mattress beto chobos wo wia kopemu provision ehon kase tie nie
Empanifo de nhyehyɛ yaba kyerɛ sɛ fa oba ne bra na wɔn kyerɛ na de ɛwɔ ntentanfidie ne so enti de wo hia ne smartphone ɛne unya papa te sɛ media yi bia na de ama no anasa laptop na wo si akyire wɔbɛtena fie asua de ama nneɛma akɔnkan ɔnkra wo sɛ wo kɔ school nkɔhyɛ kwabra ne dɛm kwan bia so da we no ɛyɛ ntentanfidie ne so adesua wɔwɔ mfinhyia mmienu kɔ so hɔ mfinhyia mmiɛnsa deɛ wɔ hɔ saa nso na wo pemfinhyia nan kora wo benya abɔfra ne bɛtena dɛm wɔbɛkyerɛ na deɛ na nneɛma nyinaa akɔnkan na enyoma da ni wura no ne etu ne nti enkyeremu bi aburo me die su no afra mpanimfo wa ahoma yi so 0599 022 998 0599 022 998 ana sententan fidie ni so shsonline.edu.gh na ne ehia sefata se woye bia wa ye dia fa honomo ama nioma nyina konkan busua adwuma bi epe ohyankani uyo bi a wote breman kronom tafo ana makro na so unim kan ni twedi a wo se frɛ no mo adwuma nye 0244982793 0244982793 Adwofo wonum ne so asen ya sabre kase bobuo no ye beje brada je ade anofafa bebomu ade babia wo bia so ubenya bi atumi atie kama ade ama wo ho no huru de ekro nanom makwabra ne mienu ye awie ya tena se asonaba ohene kwabena boaten awie bi ne menua abrewaba kofichumesi ensabno enchimoni Asem Beba Dabi Ebusafo asem no nyaba enye ne ebo apakoyo ye ebusafo asem no na sie esi sa no asem twerefo yenso akoye pensma kembe papa mu papa na we de yenko na asem bi edi bone enam so ma brase bedwani mamamfo wo mu ewo akwatua ene ne nkwado akwatua brase bedwani eneskumi ebusafo abrofo sem wo de eja ye no ne se wonu de woda na nkwaso de kama oda ya wontumi ansode eja busunfo mu yani aboa bia mu atata kotumu je mu amene wonu mu a ebedi ayaw no de enyasim kuma mrase bedwam emu mpanimfo wonu mu ba monten so afenyo ye adonkuma no afo no wota wano de betudwa se de wo mu ate nkrato bi aya ba monten so ene se wo mu nua wo mu ne no eneti mrase bedwam fofi anto ata no adwaba mu de yate ene se ne bofo nchen ene okro abraham kukum ene okro akwakodenti nam so ema ukopie mu omrahye bedwam abusanfo tebru ya wote so edi ndwuma omrahye bedwam ya bon kokowa enya simkuma kra bonu jan pa ko jan di mu edin na abusanfo ekoba ne sei ya na yehwe kwan se abusanfo anka sade manipa wa wiodom so beba monten so na womode yamane bono aba sabra meka sei ni nua pani a wawio eye eneskumi ni nua anka sa hwetwomutwu wapa monten eso de abatudwa ya wo kire se wo mu bramo pa na sabre de wo kro no wo mu fa pemu pa na sabre de ahwan no kyese abusua no wo mu edi aya wo mu timpentim kwa ya odudu ko fam wo mu yem se wo mu anka bia nhemu aduane edesi gyaso ene nkyene hwe aguyi kyese wo kyese de akwakoba no de wo mu kan se na yeyi na oduma nkwa wo okutade na enkwa wo be pribia ne nsonya de ogima yeyi wo wiodi na pakan ahon ora enesikumi ono edwo emrase bedwane di mamamfo a wo mu ewo akwatia wo de atudwedwam ya wo kyesa mpa yete ya enye se roduru da na se kodokwedi nsem no kura pa na yete ye no papa yi wotu kwan ene oba no anopa no bedru no se na koma ene ya enja koma ye ne ya no wonsomu nsu dokota boayen yehwe ya dokota ntumi amwa na wo mu kyese be na wotwe mienu ntem kra nie se ba ne se program bi invite bi kra ba to nkra avro no abo ma bia osoma mo bi kwose na nan kwesi na nan kyese enhye dante ntam sa emfa ma no ebusonfo yenko eni enko tie ono abo ns kumi onya no ba bi kro ni nua wo bra na wo to yenkra no Peno say nakuma ayene ya ntomo de ko hospital or Leicester hospital omu di hospital no afede obudi so sini so a ayede enko na na yere ya ko tin yere ba no say ade no so obudi so sini kun so ayede enko ntini kun de watona na mo se do tina yete ya de yete no hu ni de ekọ se be 2 weeks then no na so ko ba ko ti abai wentimi am so as ibi sini kwan nti amani to bi fofo eden e bai
Ti ehu ne de ehu na che kakra. Ya hwera de kese pa pila sifie ba ko pa aka kana yere tuno nye pila ko to na tuno ya bla bomu na e da so ko yo fa ba ko pa na waka wuye ono obesi yo fa na so se ba ka so yere efim de bu se ne die e se no ye de da so bia e ne da so bia bla bo Azofo akwatia mra se bedwani ena sikumi a wonya ba bi kro do de je busua bi de kotiye sabro mu chese wo mwani kusua pa eda edua ejam so no ti na ete se wo mudi aya kofi ye konkran na afibu emu se de enim no homo afahye no ekoso ewon kran a enya asem ketwa ene adehye wona wo kwantu mu nyina ba tukotenafo behwe adefo nyina enkran eye bebre benyamanya esan afahye no nti afi mu de no akabritia bi na ebaso eno na aka hu bi ena Accra Regional Police Command no ebo kokko kire se omugu ahoboa so ekoba ne se ye nipa dom a bebo dompi mo honti no na bonefosam so amanimu so ewo hono mo a enya asem ketwa ena nam so a wono mo kire se enhyehyɛ mapa wode agu apono so hwɛ so obeye de obetumi bia de aboa abo agapade ene nkwa ahodo ho ban ye bra homo afahye pempen so yi na ni nyina mu no kire se enye enhyehyɛ a omo de agu apono so nko ana se ebra wo ya ahoboa yi nko afahye bre no mu ene na chi nyina wobɛhwɛ no waye do betumi bia de aboa ama sumdwie akoso adi hene ewon kran na Superintendent Juliana Obin wono aneden kitahudi ano ema Accra Regional Police Command no wone nsantwerefo nhyiamudi ase nkomo abo ahodo ekoso momayintie bi Homo enkanfo afashe kesi a omudi no ade a start ya na ne be kan say ye a team together with the council no any police regional command no ya form ya ye say ye nyame pa this year homo we somebody bia nc let's have the assurance that police is going to give security, top-notch security before and after the celebration. Ne yakane sa no se besre said to me form wo eyenkramante ma se se mu hia ya ba ya ne se beba ba ne ba be bo ho ban ye besre say you join hands with the police. We expect cooperation and support from you. Superintendent Juliana Obin na wono mo akache ana wasanso de krata ba bonten na wo kire se we no eye kokobo kese pa ana ekọ ediama de hye won kran nyina awona oba behwe won ani so ade nyina ka ho bi obia waye na dwonso ba dwumadi na se na wabehwe bie no nso ontie no won hye ne nso wo kire mu se encheye ena Bimbila Senior High School ababa wa Fatima Bimbila fasha na ekoso ofa festival nam so ma etuo eka ababa ya wato na nanom won sie do no eno na wo gina so kese ede boss akokoyi kire se dwumadi a ebekoso afahye na se no obia ni ho kwan se obetutuo ya enamra kwan so obi betutuo an se emrama ne ho kwan se wodi se adwuma na nsa na watumi atutuo ewon kran ene ne montene so ntibra homo wafahye yi eba bekoso no wo bokokowei e dia tradition e won kran nyina se obia ni ho kwan se obetutuo na wo be ya ade bi e betimi anam so adi nipa dem anam obi ahwere ne nkwa ekwanya bia ni ho mo bia nto bia nte no hye ne so wa wo mfa saa enkaboi ana wo ma no asem a wo kan anya adwuma no wadu be gina mra nanim amamra no ene wadi so na yenko emfinfin mantam gomwa ne kwado gomwa brofo yedu sabri enkomo ya ebubo firi ho eba ya brofo sem wa no den abrantie ba ko ne din ene yawanan woyem frinsia na duasen 35 years na yesusu se woyo obrobo apioboni a wotene pampan yenya de apetition no sua ne de siwo se kukuru yeso ombe se ja umu a wono no na no aba be ka hwe wo se shi akuamoa atadwoa anoshi edu obro papa ukọ na akopio mugumu an kwado se a obro yi na watonse edo ensedo aye to aye no be ne fo bedum ene manfo a wo mpotem mo se ye hwehwe anan anawai oh
Eje UN secretary kra na different no san so de 90 no no de ne yaw na kufia na wo kuro nso onso de kufia ne ntia na ye kuro ye de chiri mu ne se de mpanifo wo mo hwehwe ne chira kwan no ye kuro ya na mu no dansuo nani ene himso chese wawu ya hwehwe emu no a apro chese pampan kuro firi mu ba no ebjonfo ani enyan papa na de kuro ya wo mo kan se na sen na dwuma sei ena ya wanan ni nane na mo ante ni nsedwase eno aye champion chairman eno obekọ no ababa na nem was anti twame 5 ya duku twame be ACDs chamde be sa chamde be mom no wo frinsa enti esa dwendwen ni se de na bra bo sia sakra kwa yo no busonfo eni enyan pa na sabra ye kasa posifo akohu mu no a wo mo akeka no made so mu environmental health eda afi posifo wo de mirika so kra na kopam mu no kra be sanse wo hwe se de na ye no a eni enyan na wo mo mani ko twa wisi de akira omuhunu asem no tofom bia no masonso de akire wo mo ne ye bonkomo branch no we 35 years Yaw Anan na goma bofu du no wo na onye djuma oye unemployed nti wa de one na ya na woni na mama so apetition sansan ya watna ba di 1 cd di 2 cd sky de mo me da to botom de dabi wo mo nti sansan no no mo aso no me sansan nti abusafo no obi ankasa no nti na no 1 July ina obi wo hwehwe na wo hun obi aso mpo nse da abusa ne won se da because na lokofia time open or the coffee be ankasa no nti be 5 days ni wo hwehwe na wo hun na obi ko hunu madano memende ya de odan subim e wo gomabo fu edu ho de ko back from ni fie from nebusia fie na ote no e de konsuno be 3 kilometers emuwa anye de bridge de sudu mpo na oretra na wa abu nti wa atom hwe na do hwe bebi a ehwe video no bebi o hye no na te de insuni push ni fie bebi na odin be choke ho nti memende ya woyi ne na te de orefe or pro aputo mpo ewie nti woyi na police fo na environmental health fo woyi na wotutu form ho bebi na woni se oguma ekomkom nti dam na oban Arijmamba nipa ekoti edoi wo ye dansini ewo gumu abrofo yedu abrantia ya wawiu ya wanan edode ne hontwemu ebre yen ye toa so nkran puni mantam ne mu abeto dwase posini bi ne dia ba bonten ye same ene same nko ne baaye na Lower Makati Hill ena otie na krachi bi awo posini sekan a eno eho asem aye bibiri kracha wodi sa nyamra sem sebre kase watopia fajan na wo matwe na bakosem kakra wa ha wo kire se krachi waji dimbone papa na Lower Makati Hill ho de wo ka ne ho a ene obi ani asomdwe wone ne maame netie ohwemu a wo ho ano waba oba nso de a ne fie gya dum obeha adwene na wasa akọ na watete adehye wo ho no mo achepa na o kire mu se etoda bi kura na oba ene motorbike wone ne nkrofo na omuguso mabeha adwene wo mpotam ho no mo a na no na ka hu bie polisi ni anopa asore adware ne made wo mu ko school krachi di na foforo koforo no pinchem menteme ho ase ekoduru ba bia na se ani ayenyan entina wo se polisi ni tutuo no de pre ne nkwa se krachi na sa abene ne ho ene enura wo ne ho nya asem ketwa etuo no woto a ase de ode bo abo so no taaso na bullet na abanso afa baabi woto ase de wato boro e de abodan na afa baabi tuo ne nka no na ase duru mebi na so de tuo ne to honom na wo kye ne krachi power woni polisi ni di feso apere ni mu ena krachi no atwese kane a wode awo polisi ni nemfe ni faso sa sebre baabi e kase woda ano ye den pa Kra Regional Police Command no wom hospital ana wo wa apomodi adwumayefo gina ne so a wo pre oposi ni yinkwa krachi ne so atopia afajan Elsonfo yento so na yenko dumja adwumakuo no board mo ma ne bo ya ene afe numu no efan ye dikan wo mo edin krato no edi ababa tudwa na wo kire musa fimpinu na aduonu enum
wɔde egya ahoroɔ yɛ ahyehyɛ nko akɔpem anaasɛ de toto afia yɛ twa mu no anaasɛ sɛ afei deɛ hiri so paa yɛ akɔ n'anim wɔn awio ne wɔn nso a egya hyehyɛ nam so ma wɔn praeɛ de mu ɛden ɛno nti wɔn hyɛ mu kina sɛ ɛbɛyɛ ɛbɛboa paa ma nhyehyɛ yɛ da wɔ sɛ yɛ nhwɛsoɔ de ma yɛn yɛ a ɛnkɔfo yɛ de biara mbrɛ yɛn yɛ na wɔkyerɛm sɛ firi January abosom ne kɔsi ne June no mu no nipa bɛɛ 16 na ahwere wɔn ɛkra nkwa yɛ emu ɛden wɔn mu nso apira bɛɛ ɔha ne du ɛnso de mu ɛden paa na kyerɛ sɛ akɔ nkan wɔhwɛ afrasɛ 2024 no a ɛno nipa bɛɛ dumienu ne praeɛ anaasɛ wɔn ebu yɛ na wɔn de toto na ɛnɛ die a ɛno ɛyɛ edu nsia wɔn mu epirapira nso aduasa pɛ kyerɛ sɛ anhyɛ da a nɔɔso bebree sɛneɛ afrasɛ no ɛkorɔ yɛ no anaasɛ afrasɛ no mom no ne wɔ fam sin ne die no na wɔkyerɛm sɛ deɛ ɔma record cases nko ama mu nyinaa no ɛyɛ mpem mmiɛnsa hanum ɛne aduokunu num 3595 fire cases nationwide ɔma mu nyinaa kyerɛ sɛ bupan no de to mu a na hwɛ ne nsonsono ɛda afia yɛ abɛsene ɛkorɔ no a ɛyɛ bupan no ɛyɛ hwee akyi pɔsoɔ aduonum mmiɛnsa ɛna onyaa yɛ a kyerɛ sɛ hadwe papapa afra sɛ 2024 deɛ no nso yɛ 3579 76 mom na wɔbrɛ a wɔn de bupan no baayɛ ɛde mfa to ho baayɛ no kyerɛ sɛ Greater Accra no nkramantam no deɛ ɛnya asɛm kuma koraa 628 ɛyɛ fire cases ɛde baayɛ Asante mantam ne tɔso mmienu 581 wokɔ mfimfini mantam 408 and a buy your call one more record low kura no etifa puye manta momunso 10 cases and we record do your problem them and bono to us one and watch the intimate Rochester Fidentia Marcos Ropano say Pebrenoa ye frasia fiasasiano na anoding I don't know coffee to me at the buyer na dear Bakum send nam so pardon electrical fort send Kania Huns and some of Ronobu Juana from Precopeduana a just rabam na eduini pa jaba afin subi obi a wonu aduane no ayi na nie bi wakura no wasmi tonku na wafam wadambre santre na ne gas ya tusi wo mo so mo gas likie no afa bo tetebo du bi no de atoso ozo we de edene a menyambra mekwa akoyo saa no ne nam so akofa ye nyina atumi de aba afin so wo mo agya hyehye ewura mu afuo mu nso de asisie no nso bebre eno de atodwa no kyese prankos no nso akofom kakra wo mo anka be frɛ fa service fo tumi ka se megen nan crash wo tumi frɛ se wo makokɔ to hye no say ade fun wa frɛ no akam kyese no so ekofom papa de toto a afi mu no 334,000 na 3,604 ɛde mo kyerɛ sɛ afi mu no etumi ekro yɛ kyerɛ sɛ kɔfom wo de toto afi a yɛ atwa mu no a ekɔfom papa nti wo mo kyerɛ sɛ nkyerɛ ba ko mmienu mmiɛnsa mo de gu afam no na aboa egya hyehyɛ no nso egya padeɛ ho bambɔ nam so amasika yɛatumi abɔ ho ban 203 million ɛyɛ Ghana cedis ɛno nso yɛ ade atumi aboa nti na kyerɛ sɛ mo toa so a ne papa mu na Ghana fo bɛhyɛ no so sɛ egya hyehyɛ hoi wɔno no wɔboa wɔsan so di awu ti yɛnhyɛ no so saa ɛwɛ adesmama na ha na premto breka se bɔ yɛde asi ɔfa ntwibo esa kola bu wɔsansɛm ne nyinaa ma ne yɛkorɔgyen na na pia bɔnakyi dombi sanso na kwame agye ne boaten kɔkɔtɔ ka ho bi papilo ka ho enu ba ka ho ɛne wɔbɛ ka ho bebre saka bɔdwo sɛ anka mu nyinaa mudi mu akotena kenkan yɛ ɛde ɛma mo papilo boyakyi dom yɛmu a yɛtena se adwe yɛkenkan kase bo yasonaba ɔhene kwabena boaten minimia abrewaba Kofi Chumesi that's a bru anya do yeso de akure brana so de Asem Beba Dabi jumedi to us ma kokko akra so ho ye de osoro nti ye ade hye na mo ye story bi and na me ra okay kire say wa kukodro so obeba YouTube na Facebook ne so do bra so fa video ne to so crash na wo wu ato nsuo ni mu no ntwabie hene enye ntwabie hene ohu say ye kan wanya adjective e de ama no wa qualify no ntwabie hene enye won so wonko a e no wa qualify no ye wo nipa dodo a etia onu mu afiti prekope aka de kufi kan ye bi e yampa so otwabi e yampa otwabi nanso se wo koto se obi twabi wo sa akwa ne so a ye abusa no sa ntwabie no nase ma ne nkyerɛ wo dase ewiase ho ahokyere brem e na abehunu se numbers a wo wo o phone so ni nyina na ye just numbers enye contacts eye numbers
ɛnyɛ contacts numbers ɛyɛ mere numbers ɛnyɛ contacts ɛyɛ wahokyerɛ brɛ mu sɛ ɔnkɔ ahohiahia ɛne ahokyerɛ mu daa hɔ ebi akrakyi deɛ wayɛ wonte aseɛ ɛnyɛ nwanwa sɛ ɛyɛ ɔno a ne kuku ne ho wahunu sɛ baabi aduro no aboro ne so ɔyɛ ne ho hwe a ɛyɛ yie ɛnsa a wo pa nom wokɔ base a wobɛnya deɛ obɛtɔ bi ama wo ɛhɔ ne nso deɛ ne nyɛ nsapa sɛbesɛbe deɛ ɔno koraa ɔbɛnom no nyɛ papa bi na ɔbɛnom na wo wakɔ akɔsrɛ wantɔɔto aka kyerɛ sɛ ɔnkɔtɔ nsapa mfa ma wo enti ɔbɛtɔ biara na de ama wo sɛ tie mmienu ɛnsa deɛ ɔbɛnom sɛ yɛwi a wokɔ base a wobɛnya bi a wobɛtwe yɛbɛpaase wo wobɛnya bi atwe na mmom sɛ nipa ne bɛte ne sika de akɔtɔ aduane ama wadie ɛyɛ asɛm o hwɛwi ase hɔ sɛ wadwuma nsɛe a wosi nipa dɔ saa deɛ wei fa hye wo tirim fa nante na ɛbɛboa wo sɛ wadwuma nsɛe a wosi nipa dɔ wonyare yareɛ bi a wontumi nkɔma a wosi nipa dɔ hwɛ nya asɛm hwɛ na wonya asɛm no wie a ɛna abɛhu the kind of nipa a wohunu sɛ ɔmodɔ wɔ no wobɛhu ɔ nana musa asɛm kakra wotumi yɛ me interview atiefoɔ mesrɛ mo ɛna deɛ Kofi Twuma si yɛ ne sɛ interview me nana wedeɛ ɛnyɛ wo nkɔ ɛne atiefoɔ nyinaa ma asɛm bisane ne sɛ wadwuma na asɛe problem bi na wɔ wohaw no nano yie ɛne sɛ wode bɛda ne nsawe anaa ɛnyɛ obiara na ɛwɔ saa akokoduro no ma menkyerɛ wadeɛ bi akoma ɛda me mu nyɛ bi da dawo mu deɛ dawo mu ɛnyɛ bi da me mu nanso sɛ nke nipa nyinaa nya nteaseɛ sɛ ɛsɛ sɛ obiara nya baabi a ɔde ne gyidie to ma gyidie no ɛhome a onkodi ho bɔne bra asɛm wato asɛm yɛ American obi ntem ase ɛnɛ mɛhyɛ da akyerɛkyerɛ saa asɛm mu Mr. Tisho na sɛ nipa da sani enya biaye bi a ɔde ne gyidie bɛto ama gyidie na home a oni haw na metie sɔfo bi ɔyɛ very renowned ewu kuro mu ya wɔbɔ word pa na ɔde owura bi a ɔkɔ ahohiahia mu saa bi ɛna ɛyɛ mfato mesra mo na famu aba na anie yɛ nya famu aba bi o na ɔde owura bi a wakɔ ahohiahia mu bra krakye ne kɔ ahohiahia mu no saa brɛ no ɛna ne yiri gyaa no ne yiri sɛ o ho akyere wo de a mintumi enioma a me de be maintain me body no unya sika ma me mfa ntɔ saa enioma no finding a place our faith ebetumi arrest ebenya lasting rest ho asɛm na me kyerɛ omu okay na japade a wɔwɔ adan enioma ne cars a wɔwɔ aban de nsa atoto so kyerɛ sɛ bosia a waboro nya asɛm ketoa amanfo ɛyɛ ne namfo no mo twe no kyerɛ sɛ eduru ahohiahia brɛmu no ɔkɔkɔfi wa no akɔgye ɔkɔasonaba wa no akɔgye ɔkɔgye ataba wa no akɔgye baabi eduru no ɔmo nso hia enti krakyi fa east ne ɛsa no ɔfa west ne ɛsa no wɔkɔ north abobo wɔba south kora deɛ ne kankan enti krakyi ne hunu sɛ baabi adeɛ na duru no eduru deɛ den enti ofiri kuro ni mu ɛna ɔkɔ pɛ bi po bi apampa fie so ɛna ɔkɔ hyɛ sɛ deɛ aduro ne deɛ me kukume ho ebi na krakyi we kɔyɛ yɛ no wɔtwe ne ho firi krom yɛse nsuo ne yɛ bɛ akwansini miɛnsa from ne fie o owura yi deɛ nam de yɛ mfato ho akyerɛ wo yi o ɛne story a mo ka yɛ yi ɛna ɔnante ya kɔ saa beae no ɛhɔ no ɔkɔkɔto ne ho twene nsuo mu okoko ne ho na krakyi we deɛ ɔkɔdu hɔ no wɔyɛ nadwen sɛ ɔbɛsɛn ne ho ahoma aku ne ho pɛ ɛna obi dimirika no se yi krakye adan ɔse baabi adeɛ na duro no ɛden ma me baabi adeɛ na duro no mintumi bio manim aguase me yiri ye gya me mma sɛbesɛbe menia ni monyam ebio entia ne yɛte saa deɛ a me ɛnde ne prɛko sɛ na kuro ni mu hene wate deɛ krakye ne nam mu nyinaa na wɔde n'ani adi krakye n'akyia beduru mpɛmpɛnsuo bi a wahunu sɛ mema me ho mfie miɛnsa so owura wei nwu yɛ kyerɛ sɛ ɔwɔ akokoduro wɔ akoma ne ho asɛm na meka no yɛ a wɔde bɛgyina no saa da no na nɛɛso saa da na nso na nakrakye ne kɔ akoko ne ho ɛna ɔhene tu bɔfoɔ yɛkɔ bepɔ ne so apampafie ne so trezi ya ne yɛkɔhu krakye no wɔbɔ mpa yɛ ako ne ho ne wɔsɛ bra
bra na hiawo obeduru kuro kwanya no a yede mponko te se de yede so ahemfui ne yede abesi hode abesi akrache ne kwan ne kwa ahemfie no okoye no sofo ne se na sem no na eka se yo ohene de ne kowura ne kokua mu biaye wiase nipa bia wo ne kokua mu so de wura sa biaye na so ye ntwotwom twopa ode duru no se krache enioma a wofa mu kure mu nyina no manitua na se wanku hu ama ba beduru sa mpempenso enti no o wa akoma wo mepese o na aye mifutufo wow enioma atumi a sustain you in your hard times abeduru sa abre enti no wo in my hard times you can sustain me enti o na aye mifutufo hwe pe baabia udi ugidie beto se onhome krache ne di gidie to awurade nyankopon so se gidie de awurade ne na ase na home se gidie na je ne nkwa o se de udi bi akwa koduru ai se zafna pa ne ade ne bi ese se ye pe obi a ono ne be no awunuane hwan ne de ne ba onkoto nani a ne yire na ho kire brem ogya ne hokoi so ntumi maintain bi no onna yafa ne kuku ya wo be kuku e de ama krache no afei na mfo a wonu mo pawo no woni a wo hwere woni a na etwetwe no woni a na egu nanimu ase no saa bre no obi a ye ne ho se o se kaba ne ho bio enti memba nim guase de wonam ne entwewa mfa wo nkonkowu ebia se nka wo nya baabi pa bi de ugidie toy se onhome a ebre pa bi ba wa wo de to no bedade adanse die okay. Why you okay? Matenana. Why you okay? Very good. Adofo ene yensu yentwa ye ho ne emra na yento aso. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture. Unia, Pavi, and the Black Smokes Mr. No, Malaria Dronana. Annie, say nam sa, who be the same wife, you know, you're testing positive. I am no. Says he a cool malaria morning, you know. I'm in negative. Adia, 1 hour, Hepa plus mixer, and what do you swabber? I was so immune system, a strong debia. Anti Pavi, A support to immune system, no. Not plus mox, no so, to malaria no good. Malaria symptoms, at a say, etipaye, I fear, one more tour, and 1 meranomsa. Achakura 4 days, not Pavi, and the plus mox mixer, 1 mono, and 2 malaria and asakura. And yes, I dear who doctor. For 0542 778572 and 0542 807907. My dear Grady Pa Pavi Plasmox and Hepa Plus Nina. A pen for about or more manufo and Quadawan in few do come. Our pharmacist and her bar shop. FDA aje Jordan Kratoyatum. Hey, Opani, Mashusha watch. Sir, perfect series books here. Oh, mammy, go to be mammy mano. Oh, Jajai. Abua wamo say what to make in kind kama. What cabrofo. Wow. Nankunta walk ready. A Jajai. Wonderful. Miss Ghana for GIJ perfect series. At tomorrow, dear. Jai. No, dear, name D4 and a chair woman Pia. Our crutch. Nursery. Any KG. Books PAB. And our science. Creative arts. Maths. RME. History. Coloring. Computing. OWAP. Nina. A free basic 1. Equasi basic 6. English. A free basic 1. Equasi junior high school. Ne ban combined store. Or Nina B. English nom and maths nom. Me say. Books to be anywhere. Perfect series. Any B. Na GS. Any NACA. And so I'm approver. Into a batter Pia Koto be maneba. Hey, and that's a way dear. So could be crabbe to me. I could chew. I could tongue. How many students? Na and no crab dear. What tape one say she almost has a mock exams, terminal exams, and a midterm exams at the master school. A here one more at to phone call put to a station and crying down so mine. First up, and your mama by beer, your tonto books beer for 0243 2999 38 and a 0540 755 465. Perfect series. Your worst future is secured. Apomode mapade eno ane hepa plus mixture. Pavi plus mox hepa plus mixer to malaria and asakura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie hepa plus mixer enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Abusua pom mudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. Hey, she, wo ye Hepa plus husband.
Ye de wa Helper Plus husband. And they also we Helper Plus wife. Na abano. Helper Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plus Mox. Ena Helper Plus nyina. Apem for abato mo manufo. Enu kwada we ni fie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Helper Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG edwedem krato ya. Odofo, mama mi se wasem bi o. Da ben na ope brese. Okohwe onipadua mu. Se de onipadua na kwa na ho odin sitie. Obrabo, osa, cholesterol anasa de dudu ewo mu. O blood group, o genotype. So ye AA, AS, ana SC, Sabre, may comfort by grace. Medical Center di ama say enhwemu bia bramye nchen ma ye nhwemao ka kra ye de kwa ye de bampo ebra no ye de kofitem kwese bibia de ye na ye nipadua ye de ne kode ne ba bomotia se obehwehwemu ententem na bibi siewu a ye hu ne ntem ye timi asra no by grace Medical Center ewo Kumasi Breman DVL ne nchen pe ose kwadwe area wa bibia ni amienkasa 0244 97 68 05 Bio 0244 97 68 05. Runia, unim say students bet me at na fie sua de enya high school certificate ya wode bebo wombra. Wote no yie pa. Online high school abase say SHS online and ye online high school edikan wo Ghana ha. Yama yentumi say yetumi ye programs ema JHS graduates. SHS students ya wo hia de sua ho moa, mo wotumi atwa won wase. Ne remedial students ya wo pressure wo betwa won wase nyina. Ofo, me ma o sentimi say twa se wo ma oba ne de ne ho hye SHS online mu. Ne edikan SHS online ewo 2 years SHS, 3 years SHS, ni 4 years SHS. Inti ebo mo ba nya abotre sua de se ne ono ape. Etasomienu, esan say ye online school ti. Awofo nsɛ sika bebre entoto provisions. Ene niama enkewo prospectus so. Te se sekan, detergent, prayer ene ne keka ho. Tuition fee per ena abetua. Etasomiensa, akyerɛkyerɛfo ewo online SHS nyina eye PhD, doctorate ene MPhil holders nkoa. Ne hu hia ode besua de SHS online a laptop computer internet or pepa ye disua de na enkankan ahohye so admission course CCA call shsonline.edu.gh and after 0599 022 998 na ma obani fa no hu nhye mu nneya. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Krobea nana yo Asante Asem Beba Dabi yo akakuna bete onua ori abe akusie oti Quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi o Yesu wo ha yanbisa Peter o teka Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao adanu mubuhura ayeye ne na asienka ise nyuma no obia ni nyuma no doso nanso yo jamani no eno na wede ohweso edidigi hotek nyame ma wonyuma no enkoso openia wo pie adwuma no enkoso nyinkyire enkoso abawo enkoso enkankan kwa mantie no omo ye madwuma no papa ma wo ahoden ahoden yo mo dia eni se ame no kasa no kai enkwa na wo dia ma me wo dia asem ye wo so wo dia sene ya me tinya tia to obrani ho hwibio pata ya kede na ade ache na ade asobi bebi so wo na ni asem o edini wo mo kwani mu kura na eyi tuo ma asekan enwonu tutuo onso omo papa mo da so ye waduma papa we die ne kense we kan sha ayi ni na ase nkam bo wo mu nyina ho ban e bibia ye kia enwo brofo enyanka papa wa yi bi oteki mo wonyi nkire ne duma ni ntumpon no mo tumfa abotre odo ensema ya no mo tika eye futu sema yo ne ya ne ya ne krese wo mu gu eni mase nya sa no mo tie o mo ka se aduma no mo ye no emra wo mu obi eni mase ne mo ye yo kata ye ne ya no mo papa nka wo mo e fi sa bre do hwiri kopum bra odo obi a bekọ
wodin baba betena se a se de be ya on be hihie na bibi ato ye no awurade wa ho odin tumi no ense wo manya kokoduo emfanya kopon bra wa obefi woni mu nyamo adum ni amen amen oba wakwa awade de nye wo fa ne beka wasem nyina de ama wo ona okunu bebo wo no me pa chan wani mu nyina ho no yi me pa chan meni we se bonkum no kasagu we mu me pa cho bonkum no ho no yi ho ne ma esoda moja ei ana maso we se ne soso na de china moja fremu eba ade wo bo wasum sa no machesete wani so eje wo wan ana me pa cho mahase no kwana na obo wasubunkum no enku emu me pa chan opeso otene njankotan aso ni mu no ye wa ahoma bi wom pa cho we di enkwala amusu amade enka BC ne ho o hwehwe no encyclopedia kese ni mu a wu jesen ketenkete pa no ye frɛ no enjankotan trip ewo waso ni mu ho ese no opeso otene free ho enti wo bo waso ni mu saa no na waso we problem abam me ba chan ene muja nso ada wani so o ye ne den na ma wa ba odua me ba cho odua nde wotabo kakle bia na ase ni yem ahye no yem FM kakle bia na ase ni yem ahye no kakle na ase ni yem ahye no eno ase sori na ko jame na me nkonkwaje ka ewo the next town ye ko na me ka chense me hwe de wi a wo sitie na enye ade bia na wo ye de wo kwa akwaje ene nye ka bia nso na wo kwa akwaje de wo honom na opese wo kan wuntime nkan ka fa kire me ena me kan asa o si bibie ni honom no bisa me wodi na me so me didi ena o si yankona me nkoto drink ma na me se a adwuma ma no drink sa ma ba fi nso amensa nso be no drink na o se na yanku fufu bi hya hase na me nkoto bi mo ene ekoi nto ya na ma me na me to na me didi ena o se na me se ade na o so nkomo ho no ma me pese me no ye de edi Asem Beba Dabi ana me smiti o ena o se o te se me no ba bia kwa akwanyema asem be na obede obeka na ase de na abeye ukunu na ebusa osase no bisa me sa nto bisa me sa na mesere ana me si ene oba akolo de ene nka wowu nka me am so oba na sa de na ko hospital ama doctor bo ne pane ama nyinse na ase ana so oba na so yede ewu na me kan se eche na o se ne me na oba bi nyim nto kan no na me si nti se pese menye de o so oba na se wo oba adwuma mu ho no oba hwan adwuma mu oba ono no adwuma mu ho no se wo yi number efri me phone so e da ma ono no mpena no na se me nam ho no ma assemble person ne mpena no enka enfa me ho nam da hospital mu no ono ge ni nyina ba hospital mu obehwe me ana ge ne ba na ge ne be ka kire me se mikunu soma no e ma ne koto kosua miensa e ma oto ensa kan ho e ma ne de ko duma na afunso mu ho no makwa akobɔ medua hwan na e ka sa asem me pa so mikunu mpena no wo yareda hospital no ena wukunu mpena no a oni wukunu nyina ba hospital ho so wo behwe wo no e be ka kire wo se dean yare na me yare no mikunu nim hu bi adenti me pa cho mikunu so ka kire me se yare na me yare ona mama yare ba wono wan chilem ena ga ni kire mu kire wo se ena na ga ni be kire mu se mikunu so mana mane ko to kosua miensa di Asante kosua na asa abrofo me pa chen wan kire mu se Asante de na abrofo de to aso ba so ko to kosua miensa na oto nsa kan ho no de ma mikunu de ko duma na afunsuom na de ko bo mimidia o kan na ukunu gina ho de me pa cho o kan na mikunu ni ho no to aso na me maame e wo ho empna ne ka sa asem ne dia kire ho no o kan e kire me maame wo san so ka kire minuanom minuam penifo o san so ka kire wo me maame ko ge no ho no enipa bi ye kobra ono be ma no ene de ne mpena ba yare sabia ho so o mehwe ne yere a wo yare be ma ni ho ena oba na wo no ye mpena no abefre wo yere no wo maame ene unuanom ge no ka kire me aka kire wo nso se wo ena aye wo sa me ba cha na me maame ba na me bo na mane to asufri ho na me maame mo ko ge no e ho no mu ofie me maame ni me sisters mo ko ge no ho ofie na ge no san so kire mu the same thing e de kire me maame mo enti me kun so sorry a o se yare na wo yare no e ye mea ana o se
okonsuo mu hono me kuna asem okonsuo mu hono ma nsuo no kura so ba be yi ne ho adi akere no ma nsuo no twa sakola nsuo no okɔ mu no me pa chan nsuo na be yi ne ho adi akere ono be ma no nsuo na ye den wo twa sakola ni tin wa yi ni tin no ho nyina sakola kwabo oba na o hye jalabia nsuo ni hye jalabia me pa chan ana me kunu ka chele me to kan ya na me se enti se amenya ne den enti so wo de ma konsuma wa ko bo mi dia se o be so wo kumia de o be so wo ye ohun bia no ya wo ho no se wa ye ne den nsu nti no odi nkosua ko nsuo bu akobo odia o se wa fa na chi na wo nso wa fa na chi ne ba cho da antam na me fa na chi that time na wo fa na chi ne ba cho da bi as say de wa fa ne ba cho fa cho mi ni mo no wo ye odi e fa cho ye my wife moja ya na moda so te fa cho nya ye da so te moda so te ba cho okay confirm or deny wa baba ya idua Epacho confirm. Confirm or deny. Woni ompena ekwa yaresabia se wo kohwe gebra woda yarempaso. Where me pacho? Eye ani ana there be confirm or deny. Epacho confirm. Confirm. Confirm or deny. Ompena kokane wo ayaresabia ho kire wo yere se wo soma no ma ni koto nkosua e di koduma na afuo nsuo mu ho ebacho kosua na heshina afuno etoye confirm or deny confirm eno na ade ko ball girl ni dua no ebacho nye dua bo se me bo ni dua se bia nsuo ni enko ani ana debi ebacho ane good edua na wo ball ye no nana wo ball no sen ka se ne wo ball no pe memo wa kire wo nso wo nsemu we dey enchiri epacho eduabo na me di snap no kosua no konsumo wo ball ne sen epacho me kan se eni die mu me mo nsuo ni din eni die mu me mpekasa me mperenkasa be misire me kasa kakra epacho me kan se apart from menen no asetra na yete no Asem Beba Dabi never be cause wo menen ntema mentia se indi se o famachi a o maybe say no on kan kra nchemti ensuo ni mami hu se ya mpase wo famachi na on famachi afei confirm or deny ensuo no ba be yi ni ko adi kire Asem Beba Dabi e ma wo ka kire aba 102.9 FM time on that ayarempa no so no e no ka se obi ginagina no so na nipa no ginagina no so no wabo sakura o hye jarabia wa na me ka je se enya mekura me hu se nipa ne da na ensuo na oda ye guma na fo ile
enka udin enawia yi odoma nkoma nyame enase nkamfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no arofo ne ade hye awia yi yema yenho aha yema yenho yahyiehia ema yenho akwaba aha eye otek 102.9 FM sunie ene eye benada ene ye bosome nsuyi de toso nwotwe emfimpinu ne aduonu num ene ye wei ene wiei yasan hia bio ne ye de Asem Beba Dabi dwumadie no ene ye de ba besom na dwumadie a ye die da biara da wa afidie so asem krope ne ye ka yesi ye de suade ebre kro na amwo ne ye de kire ye ho so ade no nti na wiei a ye hie nokre moma yense ye ho se ye ba bisuade ebre kro na amwo ne ye ba be kire ye ho so ade ewa afidikasie yi so enabinan hyene nso se dwumadi a ye die ye live ewa ye social media handles ne so se wo ba Facebook se wo ba YouTube ana TikTok a ye stream show no live o hwehwe Otek 102.9 FM Otek 102.9 FM a ewi abre dwumadi ni stream live na wadama se wo ba eya ahye se wo ba shema wunuanum nya de suan nya de kire dwumadi e bintie shema wonom enya bi nso nhwe ebre kro na mu ne na wiai wadwen kire bi a wo no o de betum ama yen ye begye ewa afidikasie yi so ye bekan amu bi biara nso ate wonka na wiai ye wo yenuanom ahodo nso wa ma ahodo so a onom fa yen show yi live ene Spain for tie yen obi love radio so ene bi love radio fo nyina echiachia mo ye bomo abaso ene mo adwuma pa moyo ene Sky FM enso wo Columbus Ohio United States of America buchimani mu ene mo amo monitor yen wo so ni nyina nso nyankopon enya mo kese se wo ko Kings Radio ene ni TV so wo Paris France a amponsem ono nso ni na bedwafo ene wie wonom nso abo ade mu do ya adwumadie no etwagu ye wo Dachi Hima Radio wo Denmark oba United Kingdom mu a ye wo GN Radio wo ho ye wo Patmak Radio enso wo ho ye wo Abawa Radio ye wo Brenny Radio ene ye wo Sahara Radio onum nyina nso wo UK ena wie mu nyina ye chiachia mo ebom abaso da mo ase se da ne da mu ne edidwuma me di de Krobea nana Yaw Asante ena wie ogi amanie ena wie apesema kanna nenie ena dai Krobea jata mene mabedwafo ye ne wonso asan ahia bio ene obo ade atena ase obo awia akwa aba ya eja akra umpom te say nyankopon adom me ho ye pa na nso so adom kro na menso me ho den ene ye benada ya san ahia bio sa pepepepepe ya adesua ya ade kire se ye hia se ya ye de nsem no ebeto ye tiefu anim ye nyina ye soso adwen na ye hunu ba bia ye de to a asumdwe beba enti na wie ye hie se be yesa ya kwa be boko de na adumara kwa ne so de adume ya kan ya san hia ne bena sa pepepe ne tie se banifo se wa no ho nefu wo dodo ne nso no hotumi tu emfuye ne ntumi mabio etumi ye kwabo trese wo do ho no atu ho awiai adofo mabedwafo na wate wonka no na awiai nana brago mehu se wa join ni show no live osana na ya Krobea Asante me nso me wo afidie ne so maba ahoma ne so na wie me nso maba abeka mo ho ewo afidie yi so a menimu nyina ebeka bom na enedei yasom na emrante a epe kokotiye obi akwakoye kokotisem ema sese ye ya ye kasei obo ade wakwa akwo posini sekan wa wo posini sekan na ni nyina ne se enkran makati here edna krachi yesi ani area na wote no akakabe nsam kwa o safo ni bia eni a obehwe otumi ne na momofo ko maka bom di moto aba area ho na eni po womtum be yedede
okwa ka wono mo asem a wanhwe yo be prepare na we na prosini ba ko a yesesame ena obi ade ni mu se frɛ no krache ne de ne ma ko school officer ena mrantie eduru hono mo akasa sorry ohwe de mrantie ne ye no a wanhwe ya ne nkwada esan mu ena opagya atuo no fire still one shot na gangaria akwani de animu ya wo ba prosini so yeso no nso wadi tuaduro enti prosini to no apete prosini to no apete ene yesi prosini fire ene na yehu enti na chese ba bi aduro no wono krachi akọ officer ne so se officer ne mfa ni tuo no emama no ene officer ne se da bi me abaituo pa de me mfa mawo enti e be dane fa ma me mfa mawo ene o mudi bom na krache na twese kan fa se kan ne to so matie for you oba Facebook ne so na YouTube ne so krache na twese kan wo twese kan obi anim se bia watwe no odi behunahuna post se bia obeje atuo ni mukura ama no na je sa asem de na asem ko se no ode be wo post ni no wodi atwo film ama se ye di post ni akoto post fo aya asabia urade ya wono mo kire se wo je ayarehwe wodi se wudi sem ne boni we wie ye no watu pia afagyan no odwane obi a waben de wadwane obi a wadi aduro de wudwane sai wa pra prosini na dwane hwese kan na wodi di sai wuo no we nipa bonefo se kan e na krache no wakoto a wodi di sai duma no we umia yi bi so na abie ya no bia da bi o we di ebom da bi emom sa da we atum sei ni bi ayete se ba fa film we na ye se ba fo no na kia yi bi o ayi na ewo ho na ayese white ayi no umia so woni nchemu sei umia so woni nchemu sei ya na no abi na no abi abanachi and this ba fo na wo de say wo do nsa na kwatwe bie sei no we ayese yi no na we ye den na no areject ye den we de say de na ye de say ye di anka wanka kura se de anka di anka na de wonam kromu ahya no ho yi de nti we yatum sa nti we mia loko no so a emie tumi aso ana no abi wutum di a umi aso a na no amu atua yesi ne mfe no nifa fam ho no nyame mo anu wanwo nyame mo wanwo awurade gine nko no we di wonko di boni bia esi aposifo nani abre se so awo ye nyonko pa se kan na so wadi aduro di a kwan bi e be fa so e be chiw bi e be chiw ti o mo nso ani abre na mu se wo no mo sa owura edi o eden na ebe yemre ba ko nso ono nso si abrabo ne mu aye den abrabo ni mu aye den nti wa ye da ono nso ye ne ho hwie nyeye nyuma nyina sei ene ye se wo sori a adwendwene nti okwa bijan wo de adane nsa no ene wo ko besi a one thought ni atwa one thought enti de ne nkwa awie ye no wo be hu se wa ye stram wa kokune ho akokune ho onhwe akokune ho akoto nzuom na kuma ntumi akokune ho oni akokoduro na kuma ntumi oni akokoduro akokune ho ba bia wo kokune ho no yesi ba akwansini mi ensa asesei na onanti free fie di ne hokɔhye ho so akune ontumi wa kowie ne ho wa wie ne ho kra heaven dear wonka ho akokune ho obi obɛhya akonfu bia anko heaven o akokune ho se oni akodo oni gidie onyankopon so obetima ye nsenkyere ne akokune ho nti ene heaven ho de wonko na we ohwe abunzam jem krom beje no che ye investigation ho na amochi kura kwa ba amochi be mana kwa bo we wa hwa ayi wo krom nyino ko de wa ye no se we em se yi kura se we bonsam mpene so adentia se wo kwhye ne ho akonfo no ye share kire ye investigation ko ye be ye investigation akoho okay enti adofo we ye ni animu na wi me wo opanyini bi e wo manim ha eja kwa ba ya me de oho te say ya me adom me ho ye udi de say eja e fra bi Yaw Ajiman ya Ajiman you sir ufri hina ba ya ifi pankro no ya mani nsa wadi mfie say o fie aduason oche wow
aduoson wotwe esa wo kwadu wotwe no ya wo hoden obi a wo kwadu wotwe na hoden saa no saa na mtie saa na nyame ayemi saa na nyame ayewo wow wa wo nante kama o me nante men kitapuma wow ya wo secret ne sai bra wanim na kan wo secret kire me me secret je se no ani nyame ya ni nipa so tio na hwe won so ya onyi ni che ahwe be na ahwe won so ya kire me wa hwe ye ni bi ni enso ye mfa nto ye trim first no pa no na mi so na me no sa majai dada me no cigarette majai okay yes ena dazo mi da ntem me pechi chinachinchi no mana mama sem so enye majuma yes na dia na ma wujai nsanom ne cigarette nom nsano ne hame ne cigarette ni nyina ne hame afi kra cigarette ne kra se ka me bai bi kuta me na me no oh ye ani na na mani nje ho tu hu se a house ado na ye wadwen se ni obejai wujai ye nso ujira so kakra de nyame ase ene awia yaw de na de waba manim hanya botrema ho hye wasem na se entu ngosi mfimfini baabi hyase kiremu kire me na menti asem de de ya kan se boko asem asu so e boko ba ne boko ne kan me ne me yire ne me ba ene ti me baba ya okusku JSS1 musa koran kwa nam so no enye oni me jaja no rough mesu mani nje sade mani na mesu bin tnafa ko me min tnafa ko ho ana me ko na maba okofa mpene bi ma me hu sa mpena no kola o je so wo twempena ma me hu sa damfo no ka kire ni se so wanya sa de no me ba ne ye na me fa nche no meche no sakura no okosu masa akura nso ni nguma send a report big time as is yam the trouble send out. The any crowd we good, excellent, very good, excellent, very good. The buffer member 17 dia no so name last born. You know abo frebi a hwen bia me pese yen go be ko bia no meboa no akọ fine. Ko mikro mko ya ejuma kakra. Me ba na bofra ne nyim. Je cheso ya kwala no. Wonyim. Oni sa boy no corona the okoman warning yes sir afi ohun sa no na bofra ni dwane me yiri so aka che ze mitiri modin se inya na mechi ni so a me mfa nche no o yire ka kire hwan o ka kire boy no se wo tiri modin ene me ba no se inya na me mfa nche no ye ne betum se ne tum so a me manyini enche mewu na mewu a hwan na be hwa bofra nti ma me ba na nchi abofra na nchire mia na nyansa na nu ya na mda nyansa kakra da boy na na mahunu enka face no so boy no ba fi ogodo na mfio na mi hu no shenu so esa wo yiri tu oba ne fo se e ma ne nchire wo abrante no nyesa wo be che no won so enche wo be wu na wu na boy ni de ma hwan na be hwa oba no adwen a oba ne boto oba ni tim boto me ba ni to aso ya ni na akola na nchire me da okay fine na awo camp of me na me hwe no me ba no wawo ondimi nko wanyem ondimi nko school bi ma hwe na kopim time awo kan o de ko we hospital bill me na me ko tuae ko ya ko ntimi ya ko na ne ma me so e woni kuru ma kolongo na me ka kire ni se me friend no ka je nze omra bofra na be o me fa no nko o so niska o de be fa ka akura aba am sending niska 50 Ghana o so on fa free kono ngumra oba na bag kura no so be fa bofra no kwa hwan na be hwe no oba osun bag ne no ma no betina ma hwe bofra ne sa wa ma me fa na nkokọ no ne mu mo no boa ne ho ba kuma se ha oba so upam na onye yi so na me ne tina hwe ne sa ne ho abofra no to no ai fe ne ho akene na yare so sak na me ne yare akire se yare ne sambae yare ne obunya ha be 6 months ne ho to no okoye ne ho to ne okoye akire ne yare ne sambae yare ne bai me bre papa me dey no go up and downs agogo free be say
ode ne chinchini no ono anye na odi free mu oba na wo ka kire wo ba ne se wo enche wo bewu no ti mane nkire be makro ne ne nyem oye no onu momawu onu enura Sunday first July any 2 years oba no wie esi se me ne abofre neti wo wangu me nyangu ye na mte ono onu nawu na mte ono ti me abofre neti okọ sister pani ho okọ no wa no aba okọ no aba otimi dwane free mi ncha se okra mi so okọ no okọ sunyane bueno okọ ko tena sunyane ne papa ne maame ho no otie wakɔhyɛ boy no papa ne maame ho yes enso no akra wo se wo okɔ ne sister wo onko no okɔ free ano aba minim na mribi mi wo ho na minya call anaju be mi dantem mi acha 7 pa be hu mi abonten wo boa da ho be 7:15 eko 7:20 na minya call no ma na minim na mi receive na o se o sunwane dumase na abofre be aba no abofra na de mi no mama no na oba ni ko so oba ni kunu ho obehwe ne ba ma wa bono apam no cratch na bona pam no 1 million ekita no boy na fa ade so asa am ka chi antene se e me pan cho o so assembly woman so obenya baabi amana ase me first kura me ka je no on fa ngoma police me mpebo en cha na police mpe baabi man na de chi ameba si ade asa na ma omma bofra ni ska se omra kumase this time of the day no bedu anaju sa na amana yubro ma obeye den no si obenya baabi amana da amfana nkoma police no die anopa 4:30 na metika mu ameko sunyane wow ahomachi no bidu sunyane 8:10 do mase ho no menko ho da ibese ya kirem na mekoe na mesusu minimo mu fie na papa no so yekremu ni timbusa limam fie boy no ne oba ne nyemo ye no ne papa ye kremuni okay timbusa limam fie ni ya kirem limam fie na mekoche na ne normal so wo me ho papa no normal wo me ho mekoche ni nyina se limam timiti wo ha na limano ono ye ni course be 11 we could do be 8 something 8:10 no 11 sana papa no e ba ho first akola no me nana na wo ne nche no one abaya ba ko ne ba first e chire sana papa ndi moto riding machine bi ni ba ho o se o mukuru mu die se o ko fo ba na onye no ho ade a hwede obehwa akola no ne mum se papa no firi mu a ajapade obia sa mpana ba no onka ho hwan na eka sei boy ne papa no na eka saasem we de kire saasem we kire na me se papa no cha no de me nana beko mi se ko wa me ne ho ade na me skura me mpene e ma no enware me ba no fi se boy no ma hunu no nya de ameja me ba ma na aware no enti me nana beko bi pacho ave boy ne ka je me se akora nya me ba no ma me fa no ko ne me ye be ma me fa bofra no ko di one oba na wo no asa me count 9 ono na e ka sa asam na kire o se busam se wo abofra we ye oba yo ba no nyi san a wo na wa hwe na ma hwe wo na wa kotua hospital bill ti na wo ntua e o ti sunya wo ka kire me o fra me ka kire me se o yare e wo brekum unayo ya na kora na esi oni pampers nti mi o pamicho sa me na me ne communicate mi sending sika no me hwa bofra no to pampers man free sunyane eba free brekum ba sunyane me man sending 500 cedi na me sa send another 500 cedi on fan to pampers man se me pesa bofra no basa kore ewu ni na wiki bia me to pampers me to 11 me to ne Saturday ti park no na me to man nti miss Hasendin iska na mkaje se wo pra untimi dia onfa bofra no mreme sabre na oba no ne onana ani nyina wo mo ho sa me ba ne de ne onka ho kora no nko ana ho okay but be fan by force na de ne koye mam koye police case kura wa tafo what do you call there
ejomo mom se men ko fa kola na mra na madika e case ay statement om se statement no ehwe ye hu statement no police na case no se hu me the date ni time am the statement na man na 5th May 9th May 2022 that time na me ri ni nyanguye na me dada ko ya ni ko police station ko ye zi ehunu docket na nti ntimi so case no na ma bo friend nya akora no de ko ye fine o de ko akire me fa bo fra boy si nya mba no nti o ma me mfa no Asem Beba Dabi and papa no kan ade enso sa me sunya no na mi ja bibia ma no kai na me fa ka bedru kumase ya o de oba ne bae me bana dan wa ma tama wa buru no pranka me ko fa na bana ko na ma ade chi ansa na oba. Okay, nti wo waba. Me mamba. Okay, twaso free. Oba ode akora na beba akora oba akora na wo hia wo se abofra na ne papa no se o ma na mfa akora na ma. Nti wa mfa na ma na wo se akora ni ni me ba ne nchen no. Me ba no wa free, otimi ni numbers bas se ne wo na ape. Nti abofra ndi o no mpese ode abofra na akora ba. Me pese o kosu yanju school kra o ka senka obesa atwa school so. On se de o sin me moment me pese nka metwa o so. Social welfare tafo o mi nyina wo ho ye kan mi se me ade chia me do boko akora na nko school so de bi aboy man kwan tem dia se boy din akora ye chia mi so me ni eto treso ekinto books kakra mi so de bi am ko man ko mi ni di ena ma mi su ye ka ba di manim ne ka ketwa mi go su kakra ti zem di ti on akora ye on fa bofra no ma na ma jai echidie na me jiru ho ahu se ye papa ne kan kire me se da chi bia se wu a se papa no wu a me ba ne de me nana ne de o ye mpana ba so o mo krum no no ma o mo sum no se papa no ojo padi bia on kan ho ti me se me fa me ba me nana no mra na me ya me behwe no impe juma bi kura ma ne nye akoye nkam di ne ko school kitwa no kura no what in am hon bas on be so abofra ne sa me mpe se abofra ne beto nti me nana no na me pe no ena sa abo no so still me nyana mechi no di onyemo oba no onyemo ba no yes still a unya na obechi no se manchi na obe ha me se me chi ne dia se mara no obe ejima se metimi achi no ya prescription na mechi no mfa nche no se ka mabo nya na maboka hu na nya chie ho asemi na o person ka obechi a wo yire ka se e ma oba ne kura nchire na still a chire da so otrim asa na kora ye kora we say sa akora up to today kora ye ntu ni dini wanya mfie sai ni third year no ko 4 November this month here na onya 3 years ye ntu ni dini enti wo baba no we mi baba no ko no sisi ya bra wanim okone sisters ne ho okone sister penny no you enti sese wakotena kono nwo a wo sua adwuma ana sua adwuma so on numbers basa se ko betie ma asem na akore wo mi nchia akore metimi na ko school ha na mapa adwuma di watum nka wo sua adwuma wo school sora no pa wo da akore na ko school ha me ko adwuma acha kora 1 2 na maba fie me ba metimi akofa abofra no aba fie na wo so 6 7 kora na ba pon adwuma ba no aba yin na wo fie enam basa nanti basa wo ni ntino on pesa abofra no ba ena akora no so oni ne anyinsen wo en sa abofra so anyese bia me penalty ne ntina me kasa onya akora papa akora obobo na so monum bi wi bi etima ko kire ba bi me ya mbro no so ehonu ma lapasoda pankro no water west asi o bonka bi wo wi fo nko na ho ana otie laposada hotel de so so nasie o patrushen goil na ho akire ho wi fo nko ya prosi wo be chi wo mda ye nikia prosi wo be chi wo mko ase me be o ma san badada da bia prosi wo chi wo e ho na sa akra che ne nso te ho no se o mu fie wo so se ina ho ha no odi agro wi na ne tramo no ano mo no enti obubobi o masa ese me kan se me to so na o ye dey ne hunu o ba ne se ye dey me ba no ko school wo pankro no eleo roman ho area ho aso na boy ne omotie
na ne nam fufuo no me ba no nam fufuo no nkola boni na odi no abom na mo ko yes ade wisi enti bra eya abra wodim kasa gu bibi wem onyem ba no wankyerɛ wo be mana kosi sen ansa na wo hunu na boni de prakia eba fio obi ne kyerɛ me akos anti bi coast o de prakia ba fio one day mapie ba na mihia prakia na ofiri mi fie oba am stop on the only me ide minim no am man sa won ni firi ho no boy no ehuni bi se me wo fie a boy na o ma na me pia esu mi chinchin nye nipa mi chinchini se me ko majuma se me ba ha si mi fira na me ko wura fie amasa odi just me sa na me pia me ko hin ye ma dure hin na me ko ba bia me wo fie se me wo fie dia me hu when me ni na kopi mi sema na sia o dada mi jiji mi sika no na me ka je so me na me ka se me chi no mi de bibia a che no me nchi ni bi na me otim ba me che kakra enti akwada no wo na akwada na ye dai no free kumase ha ekodi boy ne nchen ene na busua nchen wuko boy no ba ha ena me de akola no call police se ma krokro na ma me nyane kakra nga me de akola no call police se ka me ko free police for na aba chi boy no police is docket na you docket no ni pa na case no won sem no you docket ni the moment me enso sa case no na me say okay say the make case for no me say me nko ade chenti bi dia bofra no buy no ma me bi wo na si ha ni fie ewe me fie na ase be fie ase on me buy me gina ho me ne ma me ati nkomo na me ba no frame not me say boy na ba fie ho no frame na mka jeso ma bedu na me ma me achia ho na kole e ban ba o ba no be fa abofra no o ne koe one boy a plan o de abofra no ko mi fie ho ko na boy no fa no na popra enti wa wo ba de be fa wo na ni free wo nchen wo ma me achia ho e de ne koma boy ni wo fie ho na ho o de ne koe wo ba yu busa o ba ne den o de prakia ne ba mi sa abofra no o se o de ne ti akola ba ku fie ho asanto no ka je ni papa na be fa no o de ne ko no mi free a chan fie o be cross ko na wura mi a chan no e kwa ni cha ni e chan fie nte a chan fie ni e kwa ni fie ni udro mo ze prakia no ko prakia na mi nim se o ne de prakia ne bo de abofra no ko be sinne bi ko ho sunwan ho ansa na me ko akola no koran me ko na ija ashine na ho ase o ma she ntrosa akata so akola na no frame o prepare mi se na o kire mi se jashe mi bi o ni jashe da o se etue da sen isi o na ne na ko kan na ashine akola de apti na woni me o mo je ni suku gro mo fa no nko ana pepe ni zo ko fa me be ne yezade so ye musini so ye dagati so mi ni o mo tribe na o mo nye Ghana fo Ghana pepe fo on kasa de metibi o mo nye Ghana fo we nye Ghana de ni bia hausa kura meti na oba no pa die pa ne hana ono ana awo o papa ka kire wo se obeboa wa akwada ne hwem nanso seted wo mpesa akwada ne be wo no ne ncha adwemboni na wo ne tirim adwen papa wo ne tirim anko onye sa mi sora no pa bia monska mi ba mi dijwa mi am ko jom ko toto no maba to de bikura dia me na me no ana wadi me masem na atoni tirim sisi oda so ne boy ne twempana oda so ne boy ne twem ofi okura ba new week oba ya no oko sunyane na mine no enso oko sunyane oko e friend konongo hono konongo office sunya bae no o ka kire mi se o de noma bi eko akogu e friend say konongo aba bra mi friends o ka kire mi se konongo wo me ba no mi friend o se o konongo na o de beja baaji be o de konongo aba am say enye konongo na ofiri ba se o si debi ko sunyane ni pa o ka kire mi se ofiri sunyane aba no enti boy ne bura oburu ni nyina chi no osa koni ho minima de kura boy ndi aye no wini ba ho a nete access bro we dia wifo monfa nchame meba mesan ba so eja wifo monfa nchame
minuanum wiifo se obi botra mo yi bi sa tototo neoma to so obedane somro wo ba so a wawu tramofo monso monfa nchame o de cho say won fa ncho say tramofo tie mi wiifo tie mi enti wo monfa nchame say o de be chabe wo ebi na akwada no wakote awi won hwe sabre no wonka bi hwe da odwan a wode na no akoka nkyere ene okoka hwe ya okohia awini no obetetare so a akwakofa wedi na no mai nkoma na omudi ya wo mo hairdresser fo a ye bo bi tie ma akwakohia di nkomo sada nam no kra ne nam eja kwa me na ba ko ka ewo hairdresser asese sebe ni kuna ayemre wo mpam na obaba kutu ema musia o hairdresser ase amoka sa o lunash ye crow from lunash musia amoka sa o mpacho wedi enyemi nua ba lunash o ne si na ye ne nam area mu ha ye koye baby na ono oba wafo no tu ne nyonko oba wafo ne fo se nye yi a umpe wifo ibi ani o ye yi a wo twiwa wo wi a wa hohuru mu akoda wo enti adwe bi wo ema binum nso trim fa wifo mema ho wonum nim se wo bi kohyehyehye wi no sebe o wone wo ba be hia sebe twi obetwiw no obeti akaso enti sa adwen no ene da ebinum trim ebinie ena papa yi bai akwakohia wi ni a wi ni bro wi ni pamon esi abonten asemre woman ena eje wa free wi ni nsam o papa sori ahomachi tututu aba wi fuokro aba ba bia wi ni wote ni wabusua ba be hia still akwada na ama oda sori papa wonya hwe ose wi ni abrantie yi eye onana no ena ode akantan kroso ba no a sebe oda so netie se empna twen na mu enye friends akola no obaze oni me ba no chimpana ni ntira na ode aka akola na openo me ba no de me ba na so ne hu na ye ne I can see say ne hu na ye ne de nti na odi boy we na hu boy enipa oye hu na obaka ze bodamfo obo be ma obo so hye so ade pepe ni ba pepe fo kwade nkom ntanye sade oye di tiro anzu se di omo nso na eye pa o omo na eye ka pepe fo ankra de ne ade won mu twa o ade won mu twa ko mu tie o papa ne o maami no se di bebre atiafa so bebre atiafa more than atiafa so okra se di temi de me ba me nana no na me pesa kola me nana no me nchen ya me baba no peso ye bia onye ada na wo pe wo nana no ade na papa akola sani ye wu bafaba kola o fa na so afa ni sa ko we want me am atade o wo abofra no beduru ne atade o to ma no ba ko pe egumi dem sisi ya kiti ni nkola bebe se ne egu sisi ya akora no ma wo nyina me na mato o yare ya hospital amia asena me ye no mia grape water akora me na me to ma no na o sabe fa no ko ne natena na daachin na me famra o nya ne papa bi kura ne se akora benye bia o mabusia mu yesi o mukuru ntisa ye mma no free so ye mpana ba o mbe yuso abofra na so from head to toe o mbe yuso na wati ho ye den esu mu abusia me wo ma e wo ma na nanum wo fasefo me tene be kama abusia be bo ame na de wo be yiyi asa de wulbai wa kora wo yire ho asa wo be ye de ama on nanai wa wo ba ne nso mpene so ada na ne wunja na se mo fama me ba ne de metimi apono a o kame ma ho bi on timi ma me nchenda ne ba na nkasa me metimi apono on timi ma me man bi biada on timi ma me nchen so da no luma yi chikuko ayi di de ba
Sani say obey metumi apono de agya no na ne ono amone bre se si ni ya one ne bamfa na nka akora tena ba bi na nka dwene ho o peniye o pe ona na ayie wa wo ba no sabe akwadai wo nche wo maami acha ho e na obefa akwadaa ne koye ne koma be man se be man ne mfa ne nkosunwan bra wo koye e wo sunwan be man ne bo na wo koye no wa wo ba no ka kire o se papa wo di kan adeche ame ba ame de akwadaa ne beba oba nsapan wa bra wa mfa akwadaa na amba enti wonyi ni ye se wa wo ba ne kura no ompese wo na no beba wo ho na oluman bre na wo bre akwadaa de wo menche me pe ono kura o pe na se abofra no wo menche sisi ya ono up and down and chinchin basa na onenam no onya kwan enchinchini ti ma me hwe bibi olumai wo pesa wo je onana no ba se be ya wo ba no betena fa ko ana se meji ne ba ne se wo betena fa ko me hwe na me ne betu paguma ade na asua se won tena fa ko so no beko awonko na abofra ne ye menya ba bi di nato ahwe no. Okay atiefo awiai asemo a ewo yanim ainie and God's time mehu se waba ahomane so nyankopon nhira no onye okese mabedwafo wa ha ene wie mema wonom nso nsemisa kwanya na wonom nso abisa ene Lendewin babe ene osana ya Krobea Asante awiai me wo bantema ena me hwew na Mr and Mrs mame 20 chia wonom mame why yo mate onom nso da se eburu da se jewo mahum why mahum nana waka de na maka wifo ne de no ye ya asem o ya asem wisi anka se bi nana ya agema ka no hwe ade afre ni wisie se wanhwe ya wisie be hawo mo amutie me se wanhwe ya anything wisie ye kan oh mi favorite favorite in the needy obehu say your favorite oh but onua akina de be yew no wodi obi a watwe wisie achepa no sebe abusanimu no wonkyere wonsunsu aso a se di abre no se wanyai ne adombre ni nie wanyai ye kan na so de yenti obi a akina obeka se sa asemi na na Krobea kan na Krobea kan wisie e de Asem Beba wu ene Honorable Ishmael presiding member adujama Honorable a very good afternoon to you nyankopon nhira no onye okese okay mabedwafo obam na mama wonsemisa kwanya no mienu miensa bi ewo ahomane so but na wie ya no ahye ne nsonso say ye wo Limbo Wave Enterprise fo a onmota ye chi ye dwumadi a ye die Limbo Wave fo bo aye mpa na wie se wutie mi a akwanya no aba ma one se onua dasani onua ba onua bema keka wo ho na woni Limbo Wave Enterprise fo mra mehia ewo Kumasi kro from ye ni Shinola ene di animhwe ye ben IBM NJ sa woba Limbo Wave Enterprise ha ye ni akofa molten tissues ye de aba na onue molten tissues ya America ho asemi se wunya bi na wodi siesie wo ho a eye moto kama enti se sei amanfo topa enti wutie mi sa woba Limbo Wave ha ya menka sa dwuma ni o mani mo nso bo hom ne so bejibi kojina traffic mu enam say ye to molten tissues na ye kama nti amanfo beto amoanya amfa so molten tissues no ye kama ye wode ye ti ru a ye disiesie ye ho enti mu amu operate public toilet ya hodo mu amu fie no ya amfa molten tissues emfansiesie mo ho afa mu amu ye hotels ene guest house wa hodo no mu nyusu molten tissues emfa mamu ahoho mu amu ye restaurant operators de de pepa ye nsai mu amu fie kitchen hono mu ye nuane a mu behia tissues ye kama ebeboa wo a
ɛyɛ molten tissue ɛna sɛsɛ ɛba wadwenem hwɛ ya hei wobɛtumi abɛtu dodoɔ bi a wɔpa akɔtɔn wobɛtumi abɛtɔ ne nkronkronkronko nso na ade akɔ akɔdi dwuma molten tissues mepaakyɛw fit life natural mineral water no ɛno nso yɛyɛn ne yɛde aba na fit life yi wodwumadie bi a wodie na woma fit life natural mineral water ba ase a onua dasani ɛboa kyerɛ sɛ ensuo ne yɛ kama ubogu wadeɛ so a utumi se nsupa no anom yi enti dwumadi a wudie no onam traffic mu ne ade na wo pensu a ma fit life natural mineral water emra wadwen mu ye number ye 0550 115 013 ena 0595 850 042 unya fresh akoma we ya limbo wave for ye beje so na ye ne wakasa na yaboa wonso na awie Dr. Dawood woni panyini pa woda Dawood Herbal Hospital ano opanyini nyankopon hira no onya okese enam wonsa so ena Dawood Herbal Hospital aba bepiem wa Asante mantame mu onuadofo awutie mie se wode wo hobo Dr. Dawood a papa no owaduro hwe ma mo pa wo amunya wo mo brenie mo ne Dr. Dawood nsia emema sabe muntumi nyem mo yerenom mo nso mo brenie mo ne Dr. Dawood nsia ebepa ho amamo oba ne befa yafunu na watumi awo afa ho afa bibia sabe bema sabe waye mre wo mpam enioma nkoyie se power no ebegina so a oni Dr. Dawood nsia na de make wo beti ase se sikire yade etetel emoja broso ana stroke yade na de wato form enemu yade bi na hawo awako enko etridi yade ulcer ana se prostate mokokram ena wanya akwanya no nie woni Dr. Dawood nsia papa ne waduro obesan yade se fabrodo hawo koko na apie wo ama sese uhunu wo ho ano sasaburo bi sisi yade bi wo se ne wo yade tie de wa na animu owu bra ejeso krapa edane enkane na Metro FM ni wom ewa ejeso krapa hono saa da no amu ana Dr. Dawood odini dwuma Dr. number ni ejina frɛ no eye 0244 886437 ena 0201 681 717 and then our whole day or whole fair umpokria tia oto ayete sete chima nkofie no enti se medie memfa hwe ho watabiri wo ho ene ufri ha ekina wo kwa ha hwe akokora yi ope baabi pa na wode ne ba no asie o ose betena se memfa onto adwumam na su adwuma akoda ne se no dabi ena abehu dabi kura ye kan brofo say dabi brofo oba de echi ame we dede dabi house dede dabi jakwabe say wo de oba de mpo ye sociology no de ho wa community wa ohunu dabi brofo dabi brofo odi ebusa wasem na men komla nana bacha bidasi ma yencha etiefo ma wajibra muti Asem Beba Dabi nyina wo bi dia ba wasti one day dabi wo wan fa wine na dabi one day sama sociology ga mam half dabi wan fa wine na ma one day dabi ho na akoda no obekunu busa wasem na me dasi a opani mani sa o sesia yi wona wan na tie akansi se menkwana mtisisi na wonkwana woti a wokɔgye akola 3 years wan so wo se woton busi kakra akola ne ba won kyɛn a hwan na bɛhwɛ akola no ndi obɛhwɛ no de menya bi ɛwɔn efie wa OTEC 102.9 FM wo ma dudu yɛ sɛn in my 5 enum ɛna de yɛ kana se mito so sɛn only the last one ebra wo hyɛ ase a wɔne akola no yɛ saade no on pese na on ablante na twempran no odi tuo bi ni so on tu ni fo na on jai saade ni nyana ne ofa kra me kan kire no ena oka me yire no na o ma na iche se me yire no yin pa wo e no kwafo o se wo jai on ko hobi
so kakra bi anam kwafo nti so obi ka se bi nyame fa o recurrence yi obi ka se o yire na ma ba na yes a obeji adi exactly me de na me gidie mu no no asata na kra no onte o nchen bi eyi na yɛ fie baako enti mo ana mo ya akwada ne yodom akwada ne seye e de kofa ampra master bibie ni ho a hia bofra ne me yire na me mfa ma wo mo bibie ni ho akoro ko school ni mu manti bibie ni ho man hia ni school da bia school de ko ron kra no absent kra no on time pe absent here akwada no yes namfo na ofa ya na me yire ma kwan na ma akwada ye esuru at once na okura mobile phone yi bia na dabi achiri anse no benya phone de no ya phone ya man to bia manida onyim wiye no a bra hu pragia driver say wona anyim uba no ubisa na busuafo ase yes me bisai na me kofie ho omo nana no me pe no na unwu afie ho me nkyere o se we ni be sin necessity se me no mutuka kofie ho busa papa na ya beka je oni ho so o fie ho sa no mti o fie ho enti hu se sa na no mo de ye ho no wa mpe obi a wo area mu ho a se bi na nimu ofere kakra o di ne be kofie ho se asimasi anyemeba enti me de ne ba papa ni fie wa o pesisi ya ntuka enko so be hu no se nye unye nipa oni wo pese oba no wo hu da na ne ba no a eye abrante na papa de no onti kumase ya bi ono akwada no no ne nana ne tie na okoba na boy ne papa so na oba nti boy ne so no ne papa no ohunu se ne ba na nyim obi okoro da bia so na oba kroma enso wa mpe ho asem ankanda why you okay na mfacha me okay oba de chiabe akra papa wadarmo mani nsa na wo ye adwuma be etinton books kakra efiri wo mranti bre mu nyina ana wunyini ye na wo sa na mranti bre mu na ye den a na me ye timba adwuma ne me ofa na me ka sa wo kira de won kasa ye mu na se teacher ni desi ya books be na oton yi story books no ne textbooks kakra eno na oton akra se ni awo ye obey wata awachi sa akwada ne medi wo ho tie metio akora no ompesa ni se akora no ba minche ha ya on onya kwan enyiye ne o nante basa on na me ye no on se akora no ba ase ya onya kwan ye sa eno so nti na mpesa bofra no ba ase de on onya kwan na on na basa na se won ta wachi sa akwada no ebeba o bofra de on ta machi no kure de se me ka kire o ene se si a obi ka se wonne be ma ne na ya akwan se o mpesa akwada no beba wo nchen a obeso mi sei majiedi obejiedi se akwada na wo ma wo nchen no onim hu bi oh yes sa naja unim se emra mu nso se ma me ne papa na wa akwada so tumi minim na tie mfa abofra ma no abofra no we under age no abefa no so mfa abofra bia ma no e no so kura no onye ready so be ware me ba no mpene so ma no ware no sabra o fa akwada no na akwada ni wo mfie sei no mfa ba gina o de tena akwada no be mfie be dumiensa en onyem no anya dunan yeah enti sesi a oba de kura onya 18 years be 60 yi ko we wono 26 September 2007 obo okay afi yantu anzu mfiri hono ma se sesi e se eba se bia emra bam na oba no ekoditi a wo se o ma akwada no e ma wonchen won tena papa nchen a wo be kan se master me mpene kura onu eyesi etino ena maame no a wode ne ho de ne ba no akodi ati a wo se opene so sa akwada ne ntena papa nchen a obeso mi sei master na akwada wo kosku akofa no se na boy no oba okay obi amane ba ware nti eno na o di begina so se obi ma ne ba nware
ɛna obi nya yinti akwada no ya wose wo ba wo nkyɛn yeah sisi abema ne papa no so wo ne kasa no hwɛ a wɔn so tiri mo pɔ no ɛne sensa akwada no bɛba wo nkyɛn no wɔpene so ana wɔn so mpene so bema ne papa no kora aka je so memfa bofra no nkɔ ne ba no boy ne no so ma memfa bofra no ɛna akwada no wɔte ho ankyɛn sisi a o papa no ne yere no ene ne ba no omo nyina osua omo nyina papa ne akwada ne papa no so te hobi me kyerɛ wase no omo nyina to se de ti ya mo te fa ko no akra me da se me da se ɛna wiai CEO Emma Francus Remedial College Tech Mazima Junction ɛna wo ɛna Francus a very good afternoon to you mahu nkra to no why nti mahu die meto nkra wo back door ho why meto nkra wo back door ho na yedi nkita ho se ye ya me ne wo kasai the fearsome 3 Hepa plus Pavi Plasmos Dr. Ebenezer Ajemai wababidru na eyenuomiensa se ye ya me ne wo kasai die se wunya bi na wo boba eboa manipadua no ejina brane ene eye benada yes se dru benada se ya na dani mu ehye kire se ye ke kan yo masi ani blo formulas ni gu ha utumi hu se bibia dana kwam e ba se ya na lab fo no ya ye yirede ye ni aye di kube be mixe ye ni e di nsuo de mixe ye ni aye nom ni ye di kodunumu ato akire ye ni aye nom ni ye di atadwe no ato akire no na ye nyina aye keka bom na ye hunu ba bi aye defa enne wona wo puti ya ona ankasa kire ye nkwan no na to ye ngidi papa na me da se na nyankopon hira utek fm atiefu nyina na utek oni edi dwuma ha nyina na enne akoye da kronkron enne ye da benada na edu benada mi tie se de wo hye wo intro na se no na se enne de se e binim sure nti se yare bi na attitude bi a ese se nipa no nya hodin bi na ade ben dia se wo de nkutokura akokan e be na ne o eni nti se obi tumi nya Hepa plus Pavi na Plasmos ni bi no mo a ma wunya hodin ma yade no ankasa no e pe ba bi na ne e de efa won so anyame adom unya hunu se oyare no wona yaye Hepa plus nupa no dia ma good efiri se ma wonya hodin na wakoso aso atenase e wa hodin mu enei se ye ka Hepa plus a te se de Romani kanyankopon no Romani kanyankopon a o kire nyame agya sure nyame oba sure ene nyame honhom kronkron no sa na se Hepa plus so ye ka Hepa plus a na ye kire Pavi ne Plasmos a ebo Hepa plus no so echidom ma na ye fearsome 3 na tumi asom sompa se de opanyi bi se de enuo na asom no sompa nti no on de ofre ne 3 som eno ano no odika o se nuo no atumi asom no sompa bi a ofre ne 3 som prekope powerful ene obi a oti utek ye mu akwanya koje Hepa plus Pavi Plasmos ni bi no enye se ukoto kwa so adrone de mounti o kwa kwajibi na honso oni wabusua ni nyina no enya so mfa so na meni abranti bi din komo ewie me enter studio okay o se doc matisa ya na yempanyfo ne kasem bi se de obedua no eno na ubetwa but ka akra bi anko no de sa bena mamu na brabo o se ne ma mene ne papa de ne ba wiase no nyankopon adom omu dua akwadu de ma no but onyine no hu se sa na kodu na fifi nkruma waye kete nana asemasi o na oje di obetumi aye bia afikura de Assyria ne Misrim eno de ne hokoto wo mso do hokoto rententan osi wa no mu nuo China ni na ekoma ne nkruma na dane kodu ne beyi Dabi no ne de ne kura to say onu nkruma ngete bi na ho on a normal day o hwe Ghana ni se ogina ho na hwe China ni a hwan na nka sabi o ye se oboa ne nua ewo nkruma ni
So on the cold man. Kwadua na wofo duama no. E benyini ma no so anya so mfa so a. O say ohwa na ne braho. Oh. En waye nru akọ hospital sa but nyame adom. So e fitani. Good. Ti fitamu ho. Ena omo kire no formula ne say aya onum hepa plus pavine plasmos. Se onya kwadu obetumi de bi ato akiri. Se kubensu nsu a onfa ndwodo ne kra. Na o say nyankopon ato nsu pa agudie na wofu dua ne so. Powerful. No no atumi wo se sa na utumi kura aka se usum body a sum kwadu. Very good statement. O say imu odin pa se body o no aya se de si edin no atumi wo se sa wo nsu. Good. And utumi efa na sa asenso edi so. Powerful. Mesre se oba bi tie mi a ma ukunu kwan da. Se obekwa konom China dru. Ti say system na ewom no China ni na dwunyina sanka mema e wo Ghana kra ebe yare ana ebe wuwu no mabefa ye niema edi so. Yenso nyame amaye na hoden se hepa plus pavi plasmos ye no not for sex. Na emom sa ahoden free tiri so ebe si ye na ase no nipadua ne betumi afa ne ntuma papa efra. Na sabio se ye dwuma masika ba ye ho yinso de ye nyakosua ba akon bi a ya nom ma na twie minim ye ho se sabio ye betumi anom nsuo nso e de aguso. Good. And na me de me personal line e to dwa e bia wuti u take oyo ba fichi komu yaw e na wo go through ntie ne se de day yi enya nkra ndru ba bia yi wakeka painkillers aboso because of fichi komu yaw obi nso de no eba nso emaye obi de 2 days 3 days wa wie obi nso ye family planning ewie ye no 2 years 3 years be mfie num ni still oda so go through asunsunsan so obi hawo nyina ne se ne to ase na etwetwe no se de awi aboyi ne to ase twe no oje ne ho ba bi obi afotrotro na dwendwe nyina ne se obesi krobesi de no asi afi obi nso de se ye tiema na mate krade ne sabo kam yes ne ye machine no mate bibi kakra bi na nakoma etu obi hawo nyina ne se ne tie ye ne ya na ama te se on tehwe ontumi nya hwe all senti obi ntumi ntene ne mu obi typhoid nti oje ne ho ba bi anye ne nyina mu no se ni padua ne nya hoden a utumi edi o house nkunim enti na hepa plus pavi plasmos ho dance no esura na eko na ene ye branded de bema da no aye complete ene say ubenya hepa plus pavi na plasmos ebia pese ofreme doc me ba no obenom ne say menua bi o SHS eduro no kra no menye ne say no no so watumi anom bi capsules no me ne say insuo menom ne say doc me kunu kwadu no de betu akiri say ana se me ankasa oba so me pese me dia tadwe bi eye bibi kakra meye ne say blending yi kra no doc meye ne say bibia pese ohunu bia no ofra me number si a meye saa so e dia ma me number ofra me no e 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 898 059 13 67 898 ebia wa manone dansie fra manone be unso pese unya so mfa so awo ho asem wani a se be infections wani a yare bi eteti wom obi okro onim ne haw no doctors nso se onyare but onu adi adansie se onye oki onyare nso onte apo o wa manone a edru a unso betumi anya so mfa so bum eye hepa plus pavi plasmos for address FA 0542 807 907 0542 807 907 kai say enu ne ye hepa plus pavi and plasmos bomodin kwajibi enom good no ne bo ne nsesan ma obi hunahuna ma comment bi asabe odwen ho kranti ase ni na no osase mi a wo kan na akai me ya me to spare parts wo baby
na baabi a metɔ no wobɛkɔ biaa awura a wɔhwɛ hɔ no na miwuo ɛnam sɛ na wo deɛ mema ha ma wonya nkwa da ada deɛ na ɛhaw ɛna ɔse yɛfunu yadeɛ bi wɔ de so na wakɔ ame aka kyerɛ ne sɛ ɛyɛ ɔsa na ɔno no deɛ ne ba ne yam sɛ yi a na bɛsɔ n'akyiri brɛmu ne mu ya ɔgye ne ho ɛnyɛ na sɛ wasɛm yɛ me ya na mbɔwura me kaa anim na meyi hepa plus meyi pavi ɛna meyi plasmos meyɛnsa no nyinaa ɛnam sɛ gye wote ha yi meyɛnsa no nyinaa tutu gum kanum na adeɛ nom ansa dɔk wanom meyɛnsa no awie na sɛneɛ da biara nka wɔte yaw ɛwɔ ne yɛfunu ne ma ne sɔ n'akyi no ɔnte bio ɔsɛ frɛ me nana sɛ deɛ menom wieɛ no mente bie mu nam sɛ san kɔtɔ bie mu sɛ nka wei deɛ nam sɛ nyɛ wei deɛ kɔna kɔtɔ aduro ne deɛ doctor danseɛ no nana ɛba wobɛnom adi adanseɛ awarefoɔ bi frɛ yɛ a na ɔmo hyɛ ɔmo testimony nana nipa bebree ɛwɔ haw nokura o ɔsɛ infections mo batelache nti at a point no na obiara suro ne nyɔnko obiara nim deɛ ɔde ɔhaw no ɔyɛ suro ɔyɛ ababeto system nim because bɛrima no nso fitaa firi ne bɛrima mu yɛ ne ya ɔbaa no nso sɛbe nka ne sɛbe esuo gugu no ɛna ɔmo treat akɔ hospital ano mu nura mpɛsɛ ɛkɔ nti adwuma mu ɛna obi ka kyerɛ ne sɛ hepa plus papi plasmos obetumi ne yere no anonom bi sɛ yɛ ɔhaw na ɔka ne nko ade a all those akyɛ atena so akyɛ but hepa plus papi plasmos ɛboa ma nipadua na ankasa ɛna ɛyiri ne ho nti obetumi a doctor no ayɛ ɔka sɛ ɔbɛrima wotumi de kwadu ɛtoto akyi ɔbaa nso tumi de atadwe ɛyɛ biribi kakra ɔne ne yere ɔsɛ kwan a ɔhaw no faa so ɛfiri hɔ no wanom hepa plus bottles 2 pavi bottles 2 plasmos bottles 2 the same so for ɔbaa no ɛna ɛkɔɔ saa no ɔmu decide sɛ ɔmo twe ahwɛ sɛ ɛbɛba bio a nti for bɛɛ 1 month ni ɔmo no mu aduro ne bio ɛna ɔfrɛ me ebisa me sɛ dog waduro ne deɛ sɛ deɛ ano ɛnam yi kyɛ sɛ yɛdwen ho ayɛnte asɛ me ne me yere ɔhaw wei ne wei na ɛtete na over 1 month yɛawerɛ ne yɛhunu bio aduro no nso yɛnom bio yɛbɛtumi atoa so anom anaa asɛm no nyinaa ne sɛ yɛanyɛ aduro no ama yareɛ na mmom yɛyɛɛ sɛ nipadua no bɛnya hoɔden na yareɛ wɔ nipadua no mu a ɛno ankasa ahili ne ho adɛn na ɛsɛ sɛ woma yareɛ mpo ba ansa na wakɔpɛ hepa plus ɛna drug store biaa mu wobɛnya bia nom me numbers ne yɛ 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa Manonia, a 0542 807 907 0542 807 907 Mestre say me sorry and the brande dear when to me anya hwea fam bene ho no na enye say hepa plus pabi plasmos o kwaji bi e ma wo ne obusuafo enya so mfa so e betumi a anka ofra unua bi wo adamfo bi obi oben wo asabe e kana e beka no ubisa ne se ne ho te sei obviously obeka se nyame adom o kan wi abisa ne se wonya hepa plus pavi ene plasmos ni bia no mana se onya binom ya mesrew sere ne se onkopa binom se be ya nyina ye ho be ye den obema waware oba nso a waware mesre ma enye adehiade se de bia hepa plus pavi plasmos bi ofie ho na ma fie ho nya de okay oba nso bitumi de natadwe bi a kire ne ma kakra na wo de momfro nko adoma henwa nanim nko hwese o hyewa fɔre no wisie no enko ten na wisie ekɔ fani afande yɛse ken no de amemene mfe kra na eba be hye obi mu ma na kum ne nua yɛmpɛ ne saa yɛpɛ se hepa plus
Pavi Plasmos. Eshema. Good. Yenya hoden adwudi a hone kwanye den. Dabi. Na so wo de mi o de ban Samaria kra ko. Me ko da no haba kukukura na ne me ko Hepa Plus. Pavi and a Plasmos. So de ho to senre so a e ma de nyina dibuawo. Na mani wie wo yie. Apomuden kwan so. Medas. Me number is 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 Owa Manonia a 0542 807 907 0542 807 907 I say a Hepa Plus Pavi and a Plasmos. Bonica doctor. Medas. And every year some power by some wama adehye ni age. Enti wa wonso tie ye no obeye asem no yofo na wakwa akopɛ nuomi ensani nyina bi na wato se beye a ube use na aboa wonso tweme mi twa me ho abasese ya Apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture. Pavi Plasmox. Hepa Plus mixture. Etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Busumi pini menti ase me do. Tie Hepa Plus mixture. Enya adwuma ebeye woni padua no mu no. Afie kura na ebeye onwanwa mo. Eduro ye ma general well-being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Entimi manom pafie ha. She, woye Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye wonso woye Hepa Plus wife na amba no. Hepa Plus mixer. Ma je dure di pa. Pavi Plasmox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada woni mfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. FDRG ejweden kraso ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh me. Adaminim. De me die sie wo an say. Makoto Dawood 3 sister capsules. Ya manom ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na ukrai. Me ma Dawood 3 sister capsules. Empa me ho da. Ayem sisi mu adwuma na atumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim. Se ema eni mema nyina timi no mpio. Na enye Dawood fo ya na ye Dawood ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi eni ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawood ointment etwitwi na wo memene 3 sister capsules na ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What be bia so free se require mu. Enuom yenu enye na e wo pharmacies any chemical shops do na mu. Hye no so se aduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bebia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkratoyi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yense ankokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyare wa be se wo hane akire asichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos wa ye mre future life smart food bebo afei de aye abusuanchem
Emfa Maltabella Sogum Wom enti a regulated sugar level no san ya adwuma kwa nkasa enimu. Saa na diabetic area no so boa wani a enya esichiri yade. Sickle cell, typhoid, asthma, brantia ne maba awa kwa gym. Mompe high protein nubinto. Oba bia opese ne yafunu ya flat no. Wunya smart fiber any zero smart food a future life smart food diabani. Ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ya ba omayimu. Encrine. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase woben sofoline alignment. Ena tema. Ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that huban. Mami ma sisi me pao. Na me papa nso e. Uso ni ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye hokura dwiri yen. Ye de mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yensi yie pa. Ka me kire wo. Na ekwan ya Faith Homeopathic Clinic. Afa aso sa mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic. Oma bem papa. Abe fufidi e free India. Na yare ni hye ebe kire asa kire ho dura. Yemfa nsa wo yare fast kra. Oh wada. Na adron kitinkiti bia se wotafre ho a se yare ne stroke enemu yare honam ani enompemu yare wani diabetes blood pressure typhoid mikaja de yen emema ye mre wo mpemu nyina wo sa ho yare wo ya acupuncture sciatica ho yare nyina wo ye detox etwi fifiri ni peduani mu ama wo ho to free se yemfa yade enko nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma ben dodo branch ben na wo koye no ahenema kokoben a wo ben Geomas Company etimu nkwanta no so hwa wo be ho Faith Homeopathic Clinic signboard say si ho kakraka wo numbers 0275 96 94 14 and 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic Ujidia Jompa Owura bra Debia Sanopo, Awio, Enumero, Mehu wo mifia hebia, na ukura gallons gu kon hu bebunsuo. Efi kama wutimu, enti wo pese wo kire me se wontu nsuo wom. Yaw Asante, mama nie. Emprensa sunie na metu die ibi. Nenso ankwesiaga. Ba akokra de, enkofo yi se akwesi buoso. Buoso. Na wonti Volta Drill Limited nkana. Volta Drill? Ane, medie yi, ono mo ane tu yo, emfi duduo nie, minya wo haubia. Otubo ho no ankasa, mechire bo ho drilling, oye pump installation, blowing, pump servicing. No haubia beba obo ho hono, obesiesie nso ama kama. Na se hoya abuom, anwem, afrom, obetu ne ntentem frise. Owo mfidi kama wode adwuma. Wo kuma se ha, wo main office na wa ahojo da aban. Ukosunyane, tachiman, ne doma, eho nyina ubehu won. Ahojo da aban heye. Ko sisi we di oponko penentem de je wonu number se ka ho 0244299520 and 0266432210 sa wa kire mi Volta Drill Limited yi mi problem na solve Adepa ni krom ha de wonkwa na woni ma depa no piao unim entwam me di product fufuo bi aba se unya bi a woni how Adepa hene no ani eyampa eye simple plus se wo pe phone accessories be to say batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia se wonya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Same kind se krom ha de woni Adepa hene no se me mochira akwantam na me ho preme kumase ha de adehyeman ye ne Dr. Caesar ene die nimhwe afei kejetia ye ne G2 edie nimhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus and on papa. Setting the trends that others can only follow. OTEC 102.9 FM, the pride of Ashanti. Okay. Arafoni adeshie, aha ye 102.9. Aha, eye OTEC. Asem Beba Dabi no, ena wasungu soa. Ena wiye wutie, ena wiye heye. Ena wiye ya no wakai na wahyene nso. Sese uchusi simple plaza. Enone papa no se uchusi simple plaza enone papa no da biara da adepawura meka kyerɛw
ewo afidie so enam ye hwehwe mu nti ya na ye penioma eye papa ene de ama yadofo yatiefo ene omanfo a etie ye na ye hwehwe mu a ene ye kwa akohunu se ye charges power banks nomne chargeable light ya ye tonton ne wa abonten no obehwe na ya sheda abo watt bebrebi ebi 100 watts ya boagu ho 80 watts ebi kura tumi body ya wasoro ne na de ade onua ni nyina say ye zeros e na amanfo ton de mamo mi bom ntokuru na mawo ye zeros e na amanfo ton de mamo ente sa ye bibiri wani so we ni ye 95 watts oboa we ni ye 105 watts oboa wonim hohwe monsan hwe bio obehwe na wakoto phone protector bi na de atare o phone nani ade ne hwe woketu bia na aka o phone ni screen na ankasa na dwudwa na akofa hawo e de abrawo unim se wo no mokosa no a ade na ewom no a ye de ye protector no se be ye bebo protector ne ho ban no enam mfaso boni nti na onom ama ye frim no san de aba beji abodne aka kire o se ye papa oboa hwe na no ne ehwehwe mu a ne ehunu se ye wo kwanten kro bi wo Ghana mayi mu a wono de wafa to ne ho so se wo kwa o ya de papa no enti abrofo no China fo ni tumi hwe no on say but you are very good man because Africa people when they come to China here we know what they come for but you there you come you collect and you offer cranioma offer kokra kan brofo say obe funny o ma papa and a free China hako enti wo mani je papa ne ho say simple plus enti awiei mekana me de akyerewo se wo pe phone accessories a eye papa Ghana hade Asante mewu na aba bedua na yekumasi heya adehyeman Dr. Caesar nhwe ni mu ho ena simple plus the trusted brand asoye no ewo ena kejetia yeni kejetia getu no ene di animhwe oba hanso a simple plus asoye baako wa ha na ye nya pesemi nkuminya enti ye genioma papa no badodo ni aka kire o se unsu betu papa no bi koton ne preko na unsu nya wo mfaso wate se wo pe charges de ye papa e charge ntem na ebe cha mawo o pe power bank o pe battery o pe hands free o pe headset o pe cover iPod protector o pe neck bluetooth earpiece ana earpiece ankasa o de bra simple plus phone accessories na betu bi koton na beto ne nkronko na fakodi udwuma wate ye number nie freyen dia wonti ase ne nkyere mu mawo eye 0244 59 0374 0244 59 0374 and 0241 70 9636 chusu papa preko papa no ene de simple plus akofade aba na ene wiei awodadie mu nchi ankoma udide Peter Bafo Junior Boss G ene wanya afeko edi aka onfie ho nana ye wawodai Mama V ose osre nyankopon ni nhira osre nyankopon na ho bambo nyankopon ni nyinkyere ene ne nkwa husan se ntoso happy birthday to you Peter, God bless you. Yataba Akra opanyini ya ajemai nasemui edi anamon wetu afa ho yo na ma yencheti fo na ye ma o makwa ba mra Asem Beba Dabi so well papa idi Asem betu ye nim no ye try say abrantie na okucha idi Mohammed ba na hotedin no e de okucha e try say benya no nanka ye ne din komo but ye try and line na ye nya no enti ye di fa ne fada so papa ni din de Abdullah Karim Okocha ne papa no Muhammad no ne papa so de Abdullah Karim okay ye friend ye nya no ama ye de Asem ne tu nanim no ye say oh Asem ne kra ye nanim sem ai won nanim but akwalai a ye kana Asem no ba no ono na
abɛka ne papa ho asɛm potɔɔ de akyerɛ wɔ no na deɛ ba yɛ nie wɔwɔ na kura ase na obehu sɛ ne ba ayi okocha ne kuta akwala kitikiti bi da ne nsa so a wɔde na ba sɛ wɔde na ebrɛ ne maame adan a wɔne ɔbaa bi awɔ akwala no sɛ wɔmpɛ ɛba no nti wɔnye no gɛ ne sɛ wɔmpɛ ba no nti wɔde na ma ne papa no na ne papa no nso ɛnam adwuma a wɔyɛ wɔ Kumase no oni obi a ɔne ne ti kyɛ sɛ wɔde ne brɛ ne maame nti wɔde ne ba akura no ase nti wɔn wɔ hɔ ana akura ne ba hɔ abaya aketewa ne ba hɔ papa yi ba no papa ne ba hɔ ɛna ɔbɛka sɛ ade nti ɛna wɔdi saa nsɛmfo no na ɔsɛ di akyire sɛ wɔba hɔ no na ɔsɛ daabi ne papa yi deɛ ɔmoa ne wɔkwan bi aso na wɔkɔ akosua adwuma nti wɔn ntumi ngye akwara no ɔntumi ne akwara ne ntena abere wɔkɔ akosua adwuma nti wɔde ne brɛ bɛrima no na wɔde na brɛ ne nense no na ɔmahwɛ akwara no sɛ na ɔno nso betumi akosua adwuma ɛno nti na ɔbaa hɔ ana ɔno mama mmerɛ mu no according to ayi okocha ne papa no ɔmo mama mmerɛ mu no akwara ne ɔmo de hyɛ nyɛ omusuani no ɔyɛ hɔhoɔ nti ɔmo de obi ba hɔhoɔ hwɛ na enye yi nti papa yi ba hɔ sɛ nka ɔbɛgye akwadaa no ana ɔmo sɛ ɛkyɛ sɛ ne ba ne ka ho sɛ ne ba ne ka ho na ɔka sɛ ɔmo mfa akwadaa ni ma papa yi a ɔmo de ne bɛma no sɛ ne ba ya ne ka ho na ɔmo ba sunyane hɔ na kura anase hɔ na ɔbɛka sɛ ohia akwadaa na ne nana no a ɔmo de ne bɛma no because ɛyɛ ɔmo de hyɛ no ɔno mo hwɛ obi kura aba na ama no ɔnyɛ ne ho adeɛ ne ba ne nkɔware obi amfa ne ma hɔ ɛyɛ mpena ba na ɔde na ba hɔ nti sɛ ɔno no gye a obi hɔhoɔ hwɛ na ɔhwɛ no tugu nti sɛ ɔmo abusua ne ba sɛ ɔmo de a ɔmo de ne bɛma no na wakɔ akɔhwɛ no bɔne bi anim na msi okay wakasa yie na emom yɛbɛhia no na yɛne no ne papa yi atena se ɛne akwadaa no na yɛtumi ahu kwampa a yɛde bɛfa so a asomdwe bɛba because ne nana no ɔngye ne nsɛe no akwadaa no ɔde naba wiase no onim deɛ wɔba bɛyɛ nti ɔnhwɛ ma na brabɔ nsɛe nti kwan a yɛbɛfa so a akwadaa no yie die no yɛbɛtumi aboa ma na bam ɛno na yɛhwehwɛ na ɔsɛ okay sisi a wɔdi dwuma bi na owie a ɔbɛfrɛ yɛn na yɛhu da a yɛpɛ sɛ yɛne no ɛne papa yi ɛne abranteɛ no ne ba boy no ɛne ababaawa no ɛbɛhyia na yɛtumi ahwɛ na baabi akwadaa ne tena a ne ho bɛtɔ no ɔmo aboa ama saa asomdwie no aba nana papa yi de bɛda yɛn deɛ yɛtu ho anamo ama na duro no ɔpanyini ɔsɛmpa sɛ wate bie sɛ wate wate wasum wate deɛ ɛkɔ enti wogye di sɛ ɔba no sɛ bi a yɛahyɛ papa ne brɛ sɛ yɛne ɔno ne ne ba okocha no nso ne ɔba no yɛn nyinaa yɛnhyia ha na yɛnka akwadaa ne ho asɛm a ɔba no wogye di sɛ ɔbɛba master ɔbɛba wo na aka kyerɛ ɔba ne so wɔnkɔka nkyerɛ ne kunu no awofoɔ sɛ ɔkɔ akɔsua adwuma nti wɔmfa akwadaa ketewa ne nkɔma wɔn menka da biara da yɛsɛ wakɔtwiw kɔndɛm akyerɛ wɔn o wakɔtwiw kɔndɛm papa ne sɛ woba na bɛtwiw kɔndɛm ɛyɛ o ɔn me ankasa no menyini sɛ meba no bɛtumi akɔɛ sɛ bia sɛ wɔma agyene na ɔmde aka da I can't tell saa nipa no nyinaa obie no a metraste no okay na sɛ meba no ntimi yɛ saa deɛ a ɛnka mɛda nyame ase okay ɛduru hɔ a yɛbɛhu ɔba adeɛ kyea me mama osima mmienu ɛwɔ saa asɛm wei ho ansa na ɔba adeɛ bɛkasa no onua dɔfo a wotie mie yi hyɛ ne nso sɛ Volta Drill Limited foɔ ɛna ɛsɔ ne kasa ne mu na mesrɛw Volta Drill foɔ no ɛyɛ asoɛyɛ a ɔnom tu nsuo wa wotie me sɛ wopɛ sɛ unya bɔɔhoo a ɛyɛ papa na wo nso ɛwɔ fie hɔ w'adwuma mu hɔ wo kuro ni mu baabi a pɛ sɛ unya nsuo no biara no yɛwɔ animdifo anim nsuo tu yɛwɔ animdifo anim nsuo ne ho adwuma ɛne yɛwɔ mfidi a yɛahyɛ daa kra ɛno ne yɛdedi yɛn dwuma montie Volta Drill Limited deɛ ma yɛ da nso prɛkopɛ ɛwɔ afoforo mu no enti sɛ ɔbɛfa yɛn si yɛmɛtu wo nsuo no a yɛbɛsaite
na ye hunu baabi a ye tu nsuo no sɛ ye de mfidie no ba sɛ hɔ ya nwam ɛhɔ ya afrom ɛhɔ ye hehimu aboom ni nyinaa ye bedwam ye bekwa asase na yase ye betwi nsukro gyen na de ama wo Volta Drill Limited sɛ woman kwanchefo ebi nso abetu na problem aba ho a akwanya no aba ma wo ne sɛ obɛfrɛ yɛn ye bɛba besiesie amana bɛyɛ yɛn sa no pɛpɛɛpɛ ne de ama wo ahodwo da aban kumasi heya ne yɛwɔ sɛ wo nso wo yɛ nsu adwuma yɛsi de onim hwɔ no ɔno na yɛdi na kisua no enti yakofa rig machine no ne yɛde tu nsupa no yɛnea yɛwurawuram ya yɛdie no bi de yɛde yɛ adwuma papa no yakofa bi de aba enti sɛ wopɛ sɛ wonya bi na wotɔ a ɛyɛ afrɛ Volta Drill Limited fo nti sɛ wopɛ sa rig machine ni bi na watɔ ana wopɛ sɛ yɛmɛtu nsu papa boho ɛmfama wo yɛ number nie gye contact yɛn ɛyɛ 0244 29 9520 0244 29 9520 ɛna 0266 43 2210 unya fresh ahoma we ya Volta Drill Limited for yebeje so ya no bekasa de wonti ase no yebekirem ene Faith Homeopathic Clinic ewa ahenema kokoben oduada sani a wutie mie ye Benjomas Company no 18 mu junction ne so Faith Homeopathic Clinic na yen ne frɛ ye enuro nketenketefo no yabio enuro nketenkete no ye de beye nipadua mu adwuma hwɛ yade seba so a o mitiya me ya ne akoma wadura utiya o yenti ebekɔ ɛdeɛn na akɔfa tipaye na ba saa adwuma no na faithfo ye nhwehwemu ye wura yade na se na ye hunu de kɔfa yade ne ba ne de ho adura ka ho ye na physiotherapy akuponcha ne massage kwan so wo yawo nipadua ne namu nyina no ye betwetwew na ye miamia ni nyina abekɔ ye detoxification ye betwe fiefru nipadua ne mu a muntini mu twetwe mo amaye mrempam asikyire yade tete mo arthritis nie nipadua mu yawnie enam yade nie ani ho hawnie momra ye nkyɛn na yemfa ye mfidie ne hwehwem na yemfa ye nuro nkamo na mu nyina brane ye noma eye 0244 58 3859 afa 0275 96 9414 unya fresa ahoma we ya ye no bekasa na 3p garlic mixture no yadura piwak natural health for ene de se do ye yaba ya se wunya bi pa na se wo boba uniada seni nokre ma men se wo se ebema onipadua na gina yie ni se ntine sen aduroi natural garlic wom enti se wunya bi na se wo nonom a e ma power for your daily activities wa wutie me wo de operation nyina yie wo de o cholesterol nyina yie wo de yesi we immune system ne function yie enti benhwe yade we free hipo dwa na bebo ahwo yade bobo we kona we di so yade papa ba ne nana ba ne maame aba ne nana no gusu aba na eba kope 3p garlic mixture no nema we immune system ne honye den ahohono a e masebe wodwen sɛ yɛduabo no nyinaa bɛfiri hɔ wabra wonya 3p garlic mixture aduro bi hwɛ wo ba misty herba colinac dani herba ɛne baabi yɛtɔ nnuo bia no wabɛnya sɛ aduro bi yɛ nɔma ɛyɛ 0248 92 8824 ɛna 0201 00 0021 wode yɛfrɛ saa ahoma wei na wo ne 3p foɔ nkasa na deɛ wonte aseɛ no ɔno mu nso nkyerɛ mu mfama wo abapa mɔ ɛyɛ the biggest online shop trust me ena wie ya wutie mi onua memma krokro de dwonfo enkrokro wo na ada wo nyi usika ni o ubesu wo oda ade na wo oda no me pe TV kese ni akofa toy TV na de abrɛw me pe condition ni akofa condition ya afo bi na de abrɛw me pe sound system woofer fridge akese enioma ye use wo dem de use wo kitchen dia yedi nua na ye hwe ne fu bi ya wo mu deliver de mamo hwe mo mfa mo honto abapa mofo so wate se wo de wo honto abapa mofo so a nokre onua da se ni me se ade nyina bedi aboa wo ani gie mapa ebe hye wafunu mu ma ni se ntine se eye the biggest online shop in Ghana dia wo order no utua ka no eno a na ye de brɛ wo sa na ye adwuma enti kogogoro Play Store
ana kɔ app store na kɔ download di abapa mall na wuram deɛ wopɛ no ɔde tu akaneɛ mfa mmerɛ wo ɔfon ne yɛ yam enti wontumi download a gye number we frɛ yɛn kan deɛ wopɛ yɛ mo no bɔnkyerɛ wo tu akaneɛ mfa adeɛ mmerɛ wo number ne yɛ 059 338 6133 ɛna 059 339 1848 ofrɛ saa akoma wo yi a abapa mall yɛbɛgye so yɛne wobɛkasa yɛbɛkyerɛ nsɛm mu de ama wo ɔbɔ mama wo 9 nti mama wo tam no 2 mama wo ha 4 nti fa 2 ma se bɛ na ne me sɛ mede nkabo mu bae ɛna mekɔyɛ nkɔte firi mu ɛna mede nkɔkyɛ mu abɛwie nti fa sociology young one yet your mass and as that's it you are crying titulu cosmos afa bio na kujo omo wo airport runabout gas filling station ho mo tabi mo bi ya na machia mo former asem director na mai ya chia ni agye na no wa omo bo adwuma omo bo adwuma emrantie no omo nso ye adwuma omo anim so te asani omo ni omo hoho dinkita ho no ya ne mama nije o fere wie kura na omo sa agye abesi kwan no kura ni ya no kura ni kumi no cosmos ya ma mente wonka akura asemi no papa ne so obeba no ntino ye bedodo ho kakrakra ye hedan tinsi mu pa sa na ade ba ko a mebo papa ya wote ye nchen ya baso entansi akra se papa pani a mfi aduoson wotwe na ono pere ne nanna yiedie na niema bi so wo ho a on se ehyaase afiri ne efiri ye mfantu ema no mu bufo se ye ne ya yerenom na musa kutie yen ewo ye ma anim enye ye bon kwada ade anson ye tuo mafutubo ne ye tutugu o masum ema mema ye nia ye ma ye be ya atamfo wo mo anim hwe asem a maami kan yo ma woni papa ye chi ma papa yi enkoche ni kunu no ntu ne ba ne papa ne ntum na so wakire tum enche na papa yawu ne anom ka so mo ne chewu no ya ne ma no nim so o me chewu no ye na ye o we no o ahwe ye na be ma ne oba wa awade mu de hwan na edi nkan dwen so obewu enam se ye wu no nya ma na echewu ndi a o mo hwe ye no o mo nye se wuni wa me ne o ma no se wuni hɔ a me ne o ma no se wuni hɔ a me ne o ma no o mu nya na nya o me chewu pa maami a wo che papa yi wo che wu ma papa yi tu first one ma papa yi say onu ne beti kweka akwe o konfie mienu ni papa ne te ya wonkuta poma no ya wo say ne bana adwene nti ne bana amfa na adwene amma ne papa yi ebepem nne de maame ne kae na da so di akwada ne tiri mu dem hwese ne a jataba report o de ba yi e kire sa akwada yetimi akɔhɔ akwakeka papa yi ho nsɛm e de akyerɛ papa no papa no be ma ne nabusu anya nwanwa papa yi tie san ne ba ne ti be enya nwanwa so okwaka de o mutiri ba ye o mu de no magye akwada ne nti odwene se okwaka asɛmpa afa ho a wa bra wo mu beka se ne papa ne ba de obeka ne ye bagye adi obeka nsɛm a tan afa wo ho se be ya wo kɔ so okwagye akwada no be hu se sebi mpreduasa wonye ni papa panti ade akwada ne ma wa enkɔboa nti o mu fa ne ma wo nti manyi akyinye se wonyi ni so obetumi aka enti ka de obetumi aka na ne nyina afiri ba bi ye hya ase efiri ne maame afutu a wode ma no enti abata na moye saa ne koma mo pa munyai na afi akora eduru ba bi a emra no eduru ba bi a yempe ekwan bi mfa nto ho se emra se gese akwada awofo ni mienu nko a na wo akwada ne situmi ba bi akwada yi wo nso nye enkwada yi mienu nyina sebi wo madwen nye wo mo hwe ba no na se obi mfa ne se abodamfo mienu ana se wo mo a se de wo sikeka ni wo mi nyina ye nkwada bone na se papa ana ma me betimi ate akwada na wahwe ni ya yes wo mo mienu na se me ba bi a me hwe ni se si ye yi no amamre nso ka ho papa no papa ne se akwada ne ye adwaman ba enti wo mo gine wo mo abusua mu nyina ye halam enti wo mo tete ne ofie wo se de yan se daache krache ne konya ajapade bi a akwada we nka ho firi se oyempana ba
ndi anu so ntimi me ya adwuma wa ha e ma akwada yi ma wona nan nkyɛn e ma da ache akwada yi benya baabi pa ensi ana ndi akra so de oso obeba ye hwe nanim sɛ obeba beduro na ye ne na tenase na wo mo mienu na wo mo wo ba na wo mo pesa akwada no abrabo be ye basa no pese papa yi so okɔ ne gya ahye akwada ne na ho e no mo de trouser akata so na esa nso onim wona nanti na okɔ prepre no ase na hwɛ na ɔde kyerɛ no enti so saa no ɔka no di so obeba akra ye hwe nanim obedura ye de amammerɛ information production e de amami sisi ya yese enebna na wɔtwe pepe papa no e de nkwadaa no nyinaa bɛba enti wura yaw onso de obaba no e bɛba bi na yenhia yetwa ne ya na ntwa yi a yebetwa ne ha sɛ ne etie bia yebetwa enti yawe kan wakoma to yam wate na yenhwɛ sɛneɛ yɛde bɛto ama ato na to wi a yebehunu de ɛsɛse yɛhwɔ e ma asomdwe ba wate yaw 84 years sɛ meka sɛ tu mabunufo a deɛ na wobɛka kyerɛ mabunu a ɛba ana waba mu abunti ama afutuo kura ntumi nto no ani pa bia so ti ase ya kase pese ubi bia akoyie ma wo unyini kya enokure ensa tentene sanu mo se firi wi ase abrabo mo asa onamo pa bia wo kon tenten kanokure e ma won sa nye tenten okay buade number bia wo kon tenten ya ne na wo twi be hia wate yes sir me da se atiefo opanyini ya ageman na semo a wo de ba ye dim no say immediately at once by force nyankopon ya adomo a exactly a week today yene afani nyina be hia na yehunu baabi a yede asem no beto ama asomdwie enso aba adofo saa kwan ya so ena yefa edi adwuma no ye saa kwan ya so ena yefa di adwuma no saa nso a ena etie ena wiai nanabi hebal ena nanabi na ankasa wo manim ha na sɛ mobɛhwɛ na mahyɛ ne nso a na awɔtwe mu enkomo bi aba yanim ya enkomo aba yanim no eye enkane headmaster edema dampon right senior high ni wo enipa bi a yesusu se ono mo hye papa ni wuase in fact etiefo amutie mo fa papa ni photo nto so papa no wawu ya e wate asefo asase so papa ni photo ene da so no oba Facebook ne so ana YouTube ne so na wo hwehwe Otek 102.9 FM a ubehu papa no oda so na former headmaster ena abusua sika kokko ho asem yase nipa a wo ye ho adwuma yase oye sofo maame nipa a wo ye ho adwuma wafrɛ papa no se saade no a wose ye gold no fa saade ne to so nkruwa nketenkete no onfa mra na onhyira so emfama no yese papa inam kwa so a wokɔ ene nipa bi eche papa no ede ne hye kam se nkrofon ayi bi ye kan say nkrofon de kan hwene a nkrofon eno ano no eno bi na wono de akoka papa yi yese abu papa yi ahyehyɛ no ewo kam yese na de wotwie no akoduru baabi wagina sɛ wodwonso ɛhɔ de adanse ɛwɔ ho kyerɛ sɛ obi bo spray ɛwɔ nwura so obi yɛ security man wɔno nso gyina wakodware a wɔba according to papa na anua kuma da no yɛ ne bɔ nkɔmɔ wɔ afidie yi so ɛna ohu sɛ papa na sie Afrika ni mu nipa na edwunso ɛna papa na sie Afrika ni mu no yɛ poi
enipa mre o nipa nyimi o no mu kokume enti dia wadwo nso ne hunu se nipa na tie si fom na wo kono enu otu ka no at once by force by speed di ba na chi be bo papa ne hwe ho sa ba na nim be fa ne so ewie ne wo hwa enu otu ka ne prum na nyankopɔne a wɔmpɛ bɔne car no animu you know the normal plate the boss your friend say bumper to bumper no and a white ho bumper to bumper na ntumi anko bi akwa ne the speed dia watu car ni ko bumper to bumper na number plate the boss no aka ho na ene nkofo no e faaye ye case ni ye hwehwemu no na akwa wie se former parliamentary candidate bimba political party bi woswame ha ye Ghana ya bro ntisani pa we nkodo nso tumi nya ya nkodo nso kɔ mrahye badwam so ɔdo nso kɔ hye mrade ama Ghana wo ɛyɛ no ne normal plate ɛno no ni ase duedue mu ani ekɔ nse sa akwa no ne sa of maame no ne nampa enti posi che sa krache no monfa krache no de posi fo che no no mu di mi na nim no fa no to so na posi sa che sofo maame no enso de ne ka ho enti ye kan na anu asam ne kokoto posifu abeye kire se jurisdiction wise no as say free swame na ekọ kode enti sesi ya the case is at kode ya ewo koto nsem na no yende abusua no de wa free mu no ne nua kuma kasa wa afidie yi so ene me wone ma ewa ha owura ohote say nyame adum me hoye o papa na afiri mo no pacha me bra obra o ma me nuaba ena afiri mo no ena mo kokoto no kode uko obi pacha me ko obi ekoye mo se jeje yare ku hwe no ya de ti anwa adum ina next week en samra ya tu akwhye ne na wotwe awura wo hote say pacha nyame adum me hoye wo de ne papa no pacha me papa no Oh. Headmaster Bano. Oh. Munku samate. One papa na nete. Ana wote u baby. Pacho miti me baby. Me pacho miti me baby. Okay, mami ni nka mu sa asem we. Sa gold ne ho asem na papa aka ho asem de akiro. Me pacho me papa aka ho asem de akiro me. On the I think the 14th August 2024. Now by me ho tetrim. Fuja Krobea North. So ba na kan se dibo. Eye gudie bi ewo ye fie on timi pebosia na me de di ho dwuma ama yetu. So kan am say da na gudie ho asab de jam de bia na oka. See me be call school that was January nim. Me call me student teacher. Me call Savannah College of Education da boya. See me be call school no admission fee no na ye 6,000 something. My friend said that admission buy was me kutia na me call. And I'm papa said the boss can I make my bossia mejeje ya misim ne ko go do no hodman atosa amreminya emwaye bi enti e den ma me se obeko enti sister ba ko yekro me fe na mama e na papa na ne kasa na obo me bossia 5,000 na mpe bi so na me ko admission am de me ko school since then na mo school munya na me ne kasa enti I think say February 14 February is be sana me friend no na me say da me ba school ye to tortoise boost ni ade tin e be and no say boost na me koje ye no kra police for ehwehwe me ahye me enti nya abotre na me say okay da matin ti for da na me ne kasa enti never sure exams semester exams ti o say tua fees that was 500 Ghana cedis na me friend no o share me date me friend no 28 March no share me say o de be ma me because cramofoni di omu anywhere and I think na Tuesday Wednesday e be exams so de be ma me I feel free o me friend na me nya no me friend na phone edum na papa da boy come ne amane na store na me friend na me nya no okay me ba ti me ba na me MSTS wo cheshere e na store na me friend na me nya nti on the 16th June na me friend me na ba ko e friend ante se wa na me na me papa be 3 months ni me nte na nka me friend na phone edum se so ya bi school be si de manya ska e de akọ na me krabo si am ko je kra akata 1,500 for me ntu ai be si de mako school no
asama me na nan be ka chem say yes so papa cry that 3 months ni hu no nam say what ohene yira mane ye wo Ghana ha headmaster yira mane ye wo Ghana ha nti sadia meba na offense ma mo meba ho na ma bebisa asem ni mu ye na me hu kwan me fa so sa no kra na ya bona mane si wewu na no pese obeka kyerem ya bo na mane ye sa that in hand sa da na me fe no da na nti me na me maame ekọ na mo ti ekọ no beka yem se o ha na me papa ba fi e friend se me papa afrim na obi ekunu nti wo omudi no akoto offense much rom tobo say ne na aka kire nse ne papa ba fi abeka kire ne se wa frim ti ye de na kwa akoto mo kire sa ne wiasete okay nana bi akwaba body nyami shitaw good mi joso na wiai adofo ne adehia mu tie me nyankopon ya adomo a next week nana bi ahye me bose obeboa me ama mache eduro we bi edi ama matiefo muntie se oye bema ana oba na stubborn enemu yade bi tetew very stubborn woya ohwe na enye yie no nana bi herbal mixture we ensuo ni nie sani etie nie those of you on the Facebook and the YouTube sani etie nie nana bi go herbal mixture meka ho asem ewa afidie we so nana wadama awie waba kanana bi eduro no ka kire me next week meche betiefo bi nana meda wase good we ekuta asa no eye tu ne kuta no boss ba ku ekuta mi eye tu eshem yenu tibuo ba ku kunu ma mi yenu mo capsule no hye ho we die me pass ma hunti betia no na mahu ba cha tiefo me te aduro na no box no eye na bigo heba mixture wo hye topa ye di shem bio mo adenti na nimi yenu na nanti bom sa mo ya dia dro we ensuo no ene de no topa ye ne kita no okido tu ko ne yima wa ya fi na akopinsu ade be no ensuo no ye de no no eka ho okido na de numa ene na wo hwa ya mi ni wudi ehia mu no nipa bi frefre di adanse ewa dro no ho no ama mitimi kwa me demo sure na dia hene zu nba djuma wunsuro broni anokwa sem se maduro wi so obi to no obisa me nana be yade na ti se ye o mejunso emu keka me yem sei eti utusu se me to a ebeboa me bisa o se papa hwan na ton banche obeka jo se banche nenye obi eni ho obeka jo se banche nenye eti ko de koto na nya obehu eyeso a obehu sure nipa no to no ma ofre me o se adon di ensisa no ye ne sa yeah obeka onim di aye me kan kure kire na nka me kan jo se program kesi wi na se wakonwa kesi wi di adro be ba fama watiefo fa che wo mu sure ne tie di omba be ka e wo mfremo ma a kire wo wow di ombe ka a kire wo se adro be guta wo wi se o menses entumi ba okay udare so ho keka wo oba ensuo gu no pampan wo wo ho hwie nyi bema afon loss of infection na infection no se moa no omuka so mo wi obema mu a sebe ti se abe na akokono abamu sa akokono no onya dura enkum akokono na wo mu na abe ni nya ho to da be wa bededa sure be yu be mam no mo wuro usisi echinka se nde bia ukotodwe no usisi ayemre be ma so se eso kra na na ade na ahi wo yire sesa na niema anti man ba ko frame so ba no so opake dam so de bo modern je bag ni si ho de ko padru ni bi akira kwai sure ene ba na de ni bag wa kada ni powerful enti e kan se ya dodo na be kas ni tonfo de but utobia de ofra ka chem se ka kasa me kasa no e se me kasa tra de chesa
because of say we dey do no ayama no sure tete for de bia me ka me se me afidie ye tena so kasa che bebre ko chuchuchuchu no owa wadu ya odo pa kanse mienu miensa asa ne dipa no koto aduro no dipa na ton aduro no ma wo yeah dipa na nkasa na ton aduro no ma wo ti ma me fa me number no entum from na atiefo mfa fa mame atiefo na ahwefo na bi number no ay 0549 99 92 53 0549 99 92 53 nana eja na wudim aduro no baby bebre na bi wo na baby wo ho a ya me kakra na ya me minim se ebia wo nana Krobea otun bi no ya na me de agu afide so me ba afide so a na makeka ebia na obi a wo tie me no wo ben baby a wo no sure no ne mfaka emboka makrum so obepe na nabi bi na nchen ho na anya bi ato ti ana me de hot tutudwa fato de tutudwa tiefo wo de momfa biam di tudwa baby e ben wo baby bi ti sa emewa frame ope bi atu aton ukọ apidankeba omrom ho ehonom obenya bi ho okay ukọ misti heba obenya bi good ukọ korenak obenya bi BT Royal owo babia boys no tompa ba Morocco ho also ko wa benya bi okay hap me wo kumasi asafu babia labor office wo no oben oyi temna no ha ukọ ho a obenya bi ho ukasa wutie me na se wo afijase a ukọ afijase station boga bibidro fie ukọ ho abenya na bi ni bi wo mampon a kosewa heba okay eho susu obenya bi ho kumasia ukọ Fred Mens obenya bi ho entonso aboaso ukọ Simple Pharmacy obenya bi ho adum Promise heba obenya bi asokore mampon asonaba Goy filling station ho ukọ ho a Amenke Pharmacy onsusu ho obenya bi okay kasi Great Amsap one Samsung office no edi hwani mu oso ko ho a obenya bi ho good entonso White House anasa China House oso ko ho a obenya bi okay Prema UGC Asabre Junction wa Yima Drugstore oso ko ho a obenya bi kwada so Pokan Junction Rice-Eba ebi honom abua kwa Osis obenya bi abua kwa Pure Leaf Heba ebi honom okay Amseba ya wo Abrepo Junction traffic light na so be Santase Patase taxi ni load na wa Amseba akwa obenya bi honom Top amazing also so otafo meterisa sonda no ho okay also so okwa obenya bi ho ena ejoso ampaba me come for your healing heba also ojoso ampaba me okwa obenya bi Macro Junction Goy filling station Adusa Heba Clinic also so okwa obenya bi Sofolai Tenatet Heba ewo bi Swami Casablanca Pharmacy okwa unya bi honom Chronom Big Brother Oben Police Station no also ebi honom Tech Junction Jurponia Pharmacy anaza Kak Pharmacy ukoni bi no se wanya bi Jurponia kwana no sister ba ko ton bags enkora school bags ewo kwana no hwa dia duna ya ma no so fa bi a yesi won so ton won ton aduro so ton na bi woton bag sa ton na bi wow woni nim dia duna ya ma no apiadu Sombo Heba woni community center no edi hwani mu okọ so a obenya bi abu station Ramatu or 31st market hwa okọ hwa obenya bi Atonzu Monaco Junction KNG Heba okọ hwa obenya bi abu number 2 Tofik Masalachi nche honma Masalachi nche hwa Minia Robert onso so ne na ye ne yase bi o onso so eton na bi enu ni bi ho good ahojo Kumasi FM ni Adishe FM omo Atenga Junction ho ubowura station hwa ubenya nanabi se enam yade na ha wode a typhoid oba menses entumi ma unya bi a wawie wode uti ano a topaye no hyem mo yi topaye no mienu enzuo no
eni mase ayi dose bia se wonom traso a ebe ye obibi enzo ye kuta wo betima anom ni nyina sisi ate se wa hye dudu na de kapo abom na wonom but o manage na dia anom capsule no sure hwe bi gu anum na family mienu anopa mienu anwumre oba 15 years 20 years o menses mba numbi onom traso bo se na atia no tatatata wow ubenyu ahoto wunyin se na asai no maduro ni bi na hwe ade be fa basisi a na nabi oba be ma no hunsu asai tini ana do ye ne kase ye nom no ye ne ye partner tu ya laji ana wo ye kramo o yire nan ya mo mu nyina bi omonom na yade wo me ho a wo me yire ho sure me yire ba kunya yade a wo de be ma ye nyina ti ana ya busua enchemfa na wo no ma esonfa so de wan kasa na bi hu de sambo no ma ne ma me bio na bi number na 0549 99 92 53 0549 99 92 53 da bi a messenger kasa tintin na ma do ye nam da bi kakra makan sure wa sopa good adansi ye ho ma no mo eburu nana Yankopon nhyira so na we di akaha ene yemi akaha dodo na abeba anya ba hemfie ndi aka na emema duro so man ka ho ase no kura se me brem bi me de ana sana metiu e ba jataba de ye man no adai Dabi ne yiri ni ha ne yiri ni na se minimo bi aya woje nana menka sa wo be ma na nya sa me se ne yiri ni ha apem wode brade wode wo yiri no ni ha wode brade woje ya wase wo me se ne kai se wo ni yiri wase a me ware a woje ato na ware a nyami eti se uyo obi a sabe o mensem kofoma me bona na bi na badama obi o de frɛ no sese ya me ba cha na Yankopon hyira na bi number no ni sese ya wasɔre me pa cha ofrɛ na bi sese ya na wo ne nkasa de ha wo de wonte ase enjemu bi a wo hia ne se fata wo no de be ma sese ya eye 0549 99 92 53 0549 99 92 53 fresa number we oni na bi be kasa de wonte ase no na wiei obekyirim ede amaw wiei Danis creation for nso Yankopon enhyiramo se wo ba kumase atonsu Fidelity Bank ne nhwe animu ho na Danis creation yedi edwuma na wiei wutie mi se wo pe picture flames eye kama o pe pull up banners invitation card say ye de wedding de ana say birthday party bi ana say naming ceremony bi invitation card bi a wo ye bia no o ba Danis creation ye be ma obi o pe key holders o pe embroidery t-shirt printing yenyama lamination typesetting flexi banners stickers flyers photocopy graphic design ana DTF printer ni nyina Danis creation oye na oye ni yiye ne number eye 0244186865 ena 0554232464 ena Peter Heba Yankopon nhyira Eja Peter papa isa wo ba Feyiase Pentecost Junction Lake Road Asem na meken ho na Eja Peter udi ne dwuma free ena utie me na wo ye oba sebe awo ho aye den e de amawo esua na wusu jaisu no bema nyo oba nso nko na ewo okura na ade ma no enti bra Eja Peter Herbal Center ho onye oba na wodie ni mu adwuma na wo bema no nso sechemato ni free wa oma wuntumi pompe ya uze ahyehyɛ kama te said ye wako second chance for organizing shop or the chamso say wo kwa pompe tie no machines ni yenti wo bogu ma bo ze tie na hyehyɛ sa na Eja Peter de no obɛyɛ be ma wo bogu ma oba ne benyam na wanya ho wate se nya won so na wo pɛ na se ebia stroke dudue bi asikyire yade bi wuntiri mu twetwen unsabuo mu nye enam yade bi a na asisi yade bi a wo de bra na Eja Peter wow ne number ne ye 0543 36 9993 0543 36 99 93 offers ahoma no a Eja Peter obeje so no wakasa na onyame wo ho heba Dr. Basa
papa no basenro no a wode aba no adofo adanse wo ho basenro na adanse wo ho ye wo basa heba ointment ye no de me kasa da bia ya ba tanku sa wo ye oba tan ya ma basa heba ointment bi meo akwada na ho hye wo ne so a fa basa heba ointment bi srasra no pampers wo de bo akwada na nto agu nsa enye sebe ma sebe moto ho nsan na age aboso a ama eja kwa mistake muntumi mobi eja hosta ne kra friend say anya no de to na ebo no hosta me see ya ne style no eja kwa me dia mesre mo obeye bi kura akire obesre kwa free eja kwa me ho enti ba say be ha akwada no no odi akonyini asram asabra entosi nsanse bi ntumi ngu akwada no e ma ne ho ya kama wo ye oba se be man kan bone wo ho fa bisrasra enkoa motuo mu ho ebeyi sa nka bone ni nyina afiri ho nantemu apropro beko oseye ne kakeja ese wo nsa ne wonan nipadua mu yaw no se wunya basa herbal ointment a ebeye ni nyina ma wo sabe wo ye be ma o mensem wo fom enamu yade bia beteteo ama sabe wudru sini animu anu na ada ho wuhrim tutuo ebini kosua wonkoa wo ye funum problem yi ka ne ho ana asem asifie wo nsabuo mu nye wunya basa heba capsules a ebe ma sundua be fie amwade ho he okoko NG misie ba kolenak ne ba bi etonro na okasa wo pe basa heba capsules ana basa heba ointment ni bia wawie number de ye 0244 26 7725 0244 26 7725 ofra ye beje so na nyamensa wom heba center abrewa basna de mami wanyiro wa abrewa poso no odoma nkoma doma chade a wode dom no woda so de bua nipa wo si wiase basne ade ni dini ne honam se basne ade wo me ne ye wo yen se da bia me kansa asem we de kirew me sister ba owo de ketekete no odne ma mintima fa ne se me banya wo de ne wo de ma hompai ma honte eno na ye wo de wa hwe ya bebregu ekina bi akwada na ba be kirew asese wo wa ngu bie hono ubesu ubehu se wa ye wrong investment enti sa woni ntumi mma na woni abrewa basna dihia e wo se paase bodwesa anwo a obewo wate be ma se wa ye mre wo mpamu a ubegina so me se akikime ubetumi akiki oba na ma ne ho atodo se namu yade bi no akonya prostate mu no anya kokoram ne cancer bi hepatitis B ulcer ana blood pressure se ne nam no wo mpe koko etwe yade stroke yade sekre se hawi bi ana se udompe no nemu abu a bra na abrewa mo awo abrewa noma eye 0246 450718 0246 45 0718 offer sa number we ya abrewa beje so enti ukọ ya ye ka kire wo se o papa ba akwa be ka kire o na se o papa kura free mu no o ye dey in fact na me hu be we kana me wo because na me wanwa ese bibi se timi esima antene ya de ma antene bibia metia ne se esime papa ewu omo ka kire o se de ni ku no me na nkasa de ono ne ka kire me ne se okwaye wo omukromo petransa ti okoye no mu ka se Brieric be yi ne yefra na nya no nti ono adem na no e ka kire me no nti ene se ne I think I was in the week in 2 weeks now or say we free money se ye ka say asem no akoduru court asem we court no ye huri ni court anim so obi difo ana obi debem oye papa ne ba wo wakoma so ade pa ne say me pa shoma akoma so ade nyina ne say me here justice amam papa e kire say nyam papa nko no de adi no anyam papa nko e no de adi no na no that was Thursday na court nipa bebre bai obi a ka enkosi aga na mu de ntimi nko ba bia but me na ko de police force o my ade so me timi handle asem na to samri na me hira o mo ti me se me se be kwa kodu attorney general ho na da roma me se no bi de nyakopo di pa na chew me se no asem we die because they say enya no nko e car sada ho kra no 6.3 billion ena wo ho me wo evidence 6.3 billion e kada ho enti na asame sa ko ya free case dia na ye koya na ye bai wa na trotro wi me pa cho me papa ena de e mame sika wo send ye e de mama me pa chan
akwana jio wajio wo de wani ehu maame no me ben no menim no asem no ba nyina no me omo frem say omo tu god bo ekrum no omo frem nti omo dalati maame say maame mpatase no me ben no ba wani say umfa hono otika ma owuro no gas esi unhunu mpatase obi unim no ode ne nete batu unhunu ono obi a onam bia no gas owuro unhu se osi ato ade ode hu si ankasa na wonte ne ho hwe na mate ne ho ka kire omo say maame ode nim no ko obu omu nyina ye nitua obu nkrofo nyina ye nitua nti me ka kire omo say maame dem hwe yo mudi agogold no bebu mu ode fake be mama afa gold no da bia me from ka twinta asem ba ye da bi omo ka na okan ma ntimi maame ne de ho na gofo obu omo no asem ba ye obi ate say ya chi maame ne bejeli no e de ne kokot no ye be yini na abedina asem obi gofo be ba ho no ene so omo ni fake gold ni bi bakra ba na de no wa ya mebi no de na de no man na ne yi na gu ho hyenhyen se good ba ko de bi ba de obu no e de bi ba ho ne ne mu dudu bi ayo ase wa yen ba nye good profo mamu ye bu omo na ekwa no aba wono ko ase omo so wa tia nti ase o bechin kra omo so bu obi otimi frɛ no kan so ye ba wo ise wa tia nti etumi ba na kɔ enkosi hwe ya se me ba ase mo ka jan se we enkosi aga na de se me nso Nyankopɔn na maame na wie aba because nke ma se wa kumi bra no yi ni betima tu atɔ ho number plate no ni kentimi tunto ba mi se na wie na ba odibo na ma ne kuru ayi ma buso te se de mi se Nyankopɔn na ama ya nsa kama mi na wie de mi se atantene be ya adwuma ma bibia ya kan yo mo ya say o ba so ya mi ensa na me penyi na last money 13 years 13 years ani ese wo nwie eyi bia ba so da bi oni ya ni Krobea oni ya ni ntutu ye bia de be tia ne se ya papa ewu ti Mr. Attorney General we dem panacho yensa de yensa yem baby a e wo se de to ye bia because say waku yesusu se waku ye de hye at the same time massage 6.3 billion e kan be to ye so ana da bi ti Mr. atantene ne me pepepepe se de se be me ye hiani a asemo ba ye be chem saas no wo se didi maame no ko na ye busu panyin ye bi bia o na edilidi ye abusuan na ye dan no sa asem si a ona akwa hunu amana di wanim amana ye bibia ma enene obi a o frɛ na aba ona di abusuan anim ye bibia ma se si ade na kwahye se a hwamokere nyunum na even ko omra asem ye tese wayera no se no wagu kura be 2 months na enim omo de ne ko condemn crowd na lucky ni se that de no ko aye o petrensa ye krom o na onso di hin kakra o nyabu donten na ode ahemfo yi na gu atoto ne nsa ti mra nko de ne ko condemn no hu ayi no mo se we do be in partitu ti mfa nto kakra na mo de ne to ho a janyame aduma ehu se odonte ko hwe mo frɛ se enko hwe ko ya na se de it is we create ye ansa na mo ko ya identification no ogu ya ti se ye hunu a ye di wayira ye hunu wayila no awushim ye kwa nimse bi odi nkwa na asi kakra me according to that was certain say me ka some match no ka say police for hwehwe no see me na nan ka cha match me ka say bia na odi wa hide kakra because of the police but later on me na kan say me ye shock pa asem no me dwene ho ate ase a me hunu maka ni seye sebe asem de ba na asem ba ye de bi ye test case amanfo keka ya say otuatua ho enti asem ne ba enkosi hwe ye mfa ye ni akiri asem we dai mo be court bia no ye be represent live ho ye be fa ho asem kosi se court bebu ase asem no yakasi sei enti ekosei ana ekosei wate mon kama comment mayam ye da mase for coming adofo ni ade hye emu oya o na enso makunim emu oya enso makunim sabe we yakwa me kan brofo mame emu aya nanso makunim o de kwadwundwe Kejole jina na bibi ezu no akwade to nani utu za wo pe the right brofo bro se so jina na me bacha o no manimra mu emu ayo nanso makunim it's painful no pepper
Fabat braho, fabat sheho. It's painful, but no pepper. We dear my jatum, me cow. We dear me cow. Whoa, at your for it's painful, but no pepper. Men are not cojobrinya, yamen funny crazy, or say hair chow. Sa hair chow no, men are not one and it yassie. Hair chow, or see you yen in tankasi. And this will yanika hair chowa, in tamkasi no. Eradifie Heba Center, Yanko Punshraw. And now we are Dr. Mankwa or would room 1 or the Trimujma. So when you how it will Timua. Dr. Mankwa saw the bro Radifie Heba Center ho or the Rubecon, Saya the Nebeco. And then we are the Wakote, a treya debi, Mujabrusobi, Osa, Nipedium Yaw, and now why you mera wompem. Yadia and ne ete wo ye go and you wasiano, Oba Cronum Bosie, Red Park, Dr. Mankwa. Papa no ne number eye 0241 0241 09 39 15 0241 09 39 15 wunya fresa homa we ya papa no obejo so ya Bolivia Enterprise for Future Life Smart Food no onu adasani eya pebidi ahode no ni nuane no na ahye mu matontwemu Beka ya de chirichiri mu kire yen ne yema wo yemi ani bi se Future Life Zero, Future Life Oats, Future Life Protein, Future Life Smart Fiber na mo tabela ye de be ma wo kodina honto na wa bredodo e wo ya de nsam. Ye number ye 0246 01 0150 Kumasi Sofo line alignment ne wo ye ne multi home e na edi animhwe. Ewiase wo ho ya na hyebrebi e ye nkrabea. Enkrabea mu nsam ne nso o kan bibria ya ne nyiyie medi de Krobea na Yaw Asante jatanu nie sabre ye sori gabrem ene kanu na eba eno akanu netna ase ene kanu de se